Sɛn na mɛdi ma me ba no nso anya bi atɔ aduane adi? Mede hoo saa, me maame nua mmaa, obi wɔ hɔ obi tumi frɛ no sɛ oh bla, sɛn wo ba no girl no sika no fa tɔ aduane ma wo ba no ndie. Woka a ɔse wate, ade bɛkye ɔnsɛnde, ade bɛkye ɔnsɛnde. Me ba no kɔte sika koraa mpo ɛyɛ asɛm ansa na wɔresɛnde. Mede hoo saa afei na mekura tetem na mefrɛ me maame sɛ mereba ne hɔ wɔ Akuapem lɛtɛ na ɔse wate me mmla. Nti me maame wɔ hɔ na mekɔɔ ne hɔ na me ne no kɔyɛɛ kooko adwuma nkakrankra na mede hwɛ me ba no. Me ba no nyaa 8 months, mefrɛ boy no a ɛnkɔ, mefrɛ no a ɛnkɔ na mese ah deɛ nti a Boy no yɛ abɔ ne din, yɛnim no. Mefrɛ Kudwo a ɛnkɔ na mese deɛ nti a Sɛ ne mefrɛ din Kudwo a yɛ din. ne din number no nkɔ. Akyire no a mefrɛ no ɛkɔeɛ ɔse ah ɔkɔ ayie bi na ne phone kɔyerae wɔ hɔnom na mese ah na kɔyera wo phone kɔyerae ɛyɛ dɛn na wotumi nya me number sisi a na ɔse ɔpɛ wɔ obi hɔ na mese yoo mate. Nti mewɔ no meka kyerɛ maa sɛ maa boy no de ɔha dan na mpɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɔmma ba wɔ nti no meekɔ Kumasi na mefrɛ mpapa na meka sɛ da meba wɔ Kumasi o na papa si o wate na meba no wɔ Kumasi me so dɛ meyɛ akwadaa bɔne ba mpapa na wɔngya me mekɔ koraa sɛ dan yamba a ɔgye me nti mefiri maame hɔ na meba mapa nkyɛn wɔ Kumasi Anraga na mesɛ mekɔhwɛ sɛ boy no ayɛ dɛn aha dan ama mekɔɔyɛ a ɔne ɔbaa na ɛte wɔ ɛdan no a na menim te wɔ ne kurom hɔ na abusuafoɔ no pam me no ɛhɔ a na ɔne ɔmo te. Nti me mekɔeɛ no, ɛyɛ m'afono na mede mebaa fie. Mebaa mefrɛ oh Kudwo, sɛnde akɔ ne sika ntɔ aduane ndi. M'adwa mɛsɛnde, ɔnsɛnde, m'adwa mɛsɛnde, ɔnsɛnde. Me papa yi ara na ɛhwɛ me ba yi ma me saa. Nti da koro mewɔ hɔnom na mefrɛ sɛ Kudwo sɛnde me sika ma ɔne girl no di m'atɛm ara de m'ase nyinaa di m'atɛm. Ɔse deɛn? Sɛ me me nyɛ nyan, m'ase kankan, me meyɛ ɔbaa, wɔfa me bi adi me kɛkɛ na ɛbɛtɔɔ mu na akwadaa baeɛ. Ɔyɛ dɛn? Ɔfa me bi adi kɛkɛ. Na akwadaa bɛtɔ mu nti me deɛ ɛba no mpo deɛ ɛnyɛ ne deɛ Ɔfa hyɛ wayɛ dɛn? Ɛdi me bi kɛkɛ. Saa na Ɔsɛ Kudwo ka ɔkaa kyerɛ me wo? su papa ma ɔsɛ ɔfa me ɛdi me bi kɛkɛ na nyinsɛn bɛtɔ mu na me su mate meda ase. Na nea wɔdi mato bɔm na nea wɔ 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 wɔdi mprɛ dodoɔ sɛn? Maa me nim mpo meka kyerɛ sɛ Wɔne deɛ wo tena kyɛe? Ɔ me ne no tenaeɛ no one year mu na mefaa yafunu no. Nti wɔ wɔanni baako pɛ? Daabi maa. Wɔdii bebree. Daabi ɔno ɔtua nso ɔno ɔmpɛ sɛ ɔno bɛda once o wodware wie koraa ɔpɛ sɛ ɔne wo da nti me deɛ meka kyerɛ no sɛ me deɛ m'ahome na mewɔ mu no mempɛ saa nneɛma no nti me deɛ wo ne me da once a mepakyɛ ɛno ano no W'ahome ba ne deɛ? me menni saa ahome wɔ saa nneɛma no mu. Nneɛma bɛn? Sɛ bɛma ne ɔbaa da no ɛyi no menni saa ahome no. Nti woyɛ a mese mpakyɛw me deɛ mennya home nti wodeɛ once mpo a meyɛ okay. Adɛn nka ɔpɛ no dodoɔ sɛn? Ɔpɛ se nka ɔde da biara ɔno bɛsi m'adwene me deɛ mepɛ two na mese Kudwo me deɛ. Wɔse ɔpɛ deɛn? Ɔse ɔno deɛ ɔpɛ two na mese Kudwo me deɛ. Ɔbɛpɛ wo no saa na ɔka kyerɛ wo? Ɛɛ ɔse ɔno deɛ ɔpɛ twɛ paa nti na mbaa no hu no a na mese ah ɛndeɛ wo deɛ me deɛ mbaa korɔ no ɔmo ɔmo afu me me deɛ mepakyɛw mɛnyɛ me saa deɛ no nti me deɛ me ne no di mu ara na me deɛ. Mefiri ne hɔnom kɔɔ me papa hɔnom. Nti me papa ɔhyɛɛ me dwa, bɛrima bi ka no mete hɔ no ɔmfii me, me ba no, me papa no na ɛhwɛ me ba no, nti me papa hyɛɛ me akokɔ nam. Ɛneɛ ne guy name de sɛn? Yɛfrɛ no Bronsam. Ɛneɛ ɔmo nyɛ awuri nkɔ mfrɛ no apɛtwɛ, yɛnkɔ ɛ. Nti Awuraba junction hɔnom mekɔ hɔ na meyɛ yi nti 8 months na mesɛ daabi, boy yi ɛsɛ ɔyɛ akyɛ mu. Yɛbogya yɛ bogya yɛ bogya yɛ. Aha yɛ Akoma 87.9 FM. Ae, ɛnɛ yɛ Fiada Friday edition, Akoma bu nsɛm dwumadie no. Ɛne yɛde ɛbrɛ woɔ no, egya no bɛsɔ sɛ buruburuburuburuburuburu. Nea ɛbɛhwɛ deɛ obɛtumi akwankye saa gya no. Ae, ɛnɛ yɛ nnɛ deɛ bɛsi bɛsi. Me din ɛde Marcos. Akoma mu nsɛm dwumadie bra so sɛ wia yi, me ne m'abadwafoɔ Pastor Julius ɛwɔ mu o, Nana Akua Koko ka ho, Na Evangelist Samuel Mensah nso wɔ mu, na Nana Yere, ɔno nso ka ho bie, na Ishmael Boyekyi-Dɔm ne Adɔntene, Nana Yaw ne Baluchi nso de kɔ Facebook live no bra so. Nti obiara ntwe mbɛn n'akonya no, twe bɛn wo radio no, wo TV no, bɔ mmɔden ara na twe bɛn no. Saa nso na wo phone no, bɔ mmɔden ara na fa no kɔ Facebook live. Akoma 87.9 Facebook live Akoma 87.9 Like yɛn page no, comment na share na ɛma yɛ more stars ɛwɔ eh, Facebook hɔ. YouTube bɔ mmɔden ara na subscribe page no, mia bell no so ɛberɛ so a you will get notify na wo nso wahyɛ ama afoforɔ atumi anya bi ahwɛ. Sɛ worehwɛ a onua ɛyɛ a na ɛnhwɛ no kwaakwa. Ɛnora Facebook yɛbɔ mo aba so paa monhwɛ no kwaakwa. Woyɛ no wa transfer de ama obi wahyɛ de ama no na ɔno nso ahyɛ the more a wɔn hyɛ no yɛbiebie mu no na kyerɛ sɛ ɛma yɛn numbers no nti monkɔ so a na monyɛ no saa pɛpɛɛpɛ ɛmfa ɛma yɛn. Na TikTok nso wobɛhwɛ bi ɛwɔ TikTok. Onua TV ɛda mu live, ani da hɔ si Enua Panin TV 3 no. Saa nso ɛna Rabbi One TV nso, wobɛnya dwumadie yi bi ahwɛ ɛwɔ hɔ. Ɛmfa bɔne ntua papa ka. Sɛ obi yɛ wo papa a, ɛmfa bɔne ntua ne so ka. Ɛnte saa a, Onyankrompɔn ɔnhyira wo. Wonnya nhyira biara mfiri baabiara. Ɛba a, wobɛtumi de w'ahoɔden ayɛ adwuma saa, nanso so w'ahoɔden no so sika na wobɛnya? Nyame nhyira a ɛbɛka ho no, wonnya. Ɔse ne nhyira na ɛma nnipa yɛ ɔdefoɔ no, ɔbrɛ adwuma mfa bi nka ho. Sɛ wohwɛ petrol a wotɔ, sɛ wohwɛ eh, week no koraa no, deɛ wobɛ spɛnde na deɛ nkoraa de bɛkɔ school ne ate, na sɛ wode toto akatua ho a, wotumi sɛ ɛnnuru baabiara. Enti mante no, deɛ eh, wonyaayɛ boro soɔ no, ɛfiri hene? Bisa ho sɛ, ɛfiri hene? Nti sɛ ɔka sɛ ne nhyira na ɛma nnipa yɛ ɔdefoɔ, brɛ adwuma mfa bi nka ho a, na ɛno Wate aseɛ papaapa de ama me. Na wɔn a wɔasɔ yɛ asene wɔ yɛn first story no mu no, na first case no ɛyɛ Piwak Natural de 3P garlic mixture aba, ɛna afei ɛyɛ digital herbal fo aduro ɛfrɛ no Growfine mogyaduro, mogyaduro papapa. Awia yi wɔnom na asɔ yɛ asene yɛ a yɛde ɛbrɛ wɔ Adepa Information Center, Kotwi Afɛtia, Big Love Radio Ɛwɔ Spain, Ɔtɛboa Radio Modern Ghana, US, OPD Radio, GH, ɛwɔ UK, Free FM 97.5 ɛwɔ Techiman, Asopa Online Radio, Asafo Poku Ska Palace, France, ɛhɔ nso wɔbutu hɔ, Fans of Akoma Mu Nsɛm, Marcos Great Family, eh, Happy Home Foundation, Nikki Pizza Fan Club, Akoma Mu Nsɛm Platform no, ne nyinaa egu so. Monkɔ so a, Charity Group Foundation, monhyɛ ɛmfa ɛma yɛ. Yɛmmrɛ Na yɛne yɛn nuabaa yi mmɛdi nkɔmmɔ toa so. Mɛmoa ha. Yɛ na. Ee, oni asi. Ada nnura akwa gbakye ewu mia wo kɔn kwan mu anaa? Bakyɛ daabi. Nnura sɛdeɛ na n'ani asi abere yi, wa mɛmia wo kɔn wɔ kwan mu. Bakyɛ daabi. Ee, na wo nipa na no ɔyɛ saa. Hmm? Ɛno a wokan na meka sɛ ɛyi kyɛ sɛ mmaa no no wɔn bɛtena ha sɛ yɛka yɛ asɛm yɛ dabi sei wo deɛ ma memmra hɔ wo din. Frɛ me Comfort Andɔ. Okay wode hwan na ɛbaeɛ? Mede Kudwo. Bɔ asɛm no kyerɛ yɛn. Me repeat. Pacho mbaeɛ a bɔkɔɔ. Boy bi yɛfrɛ no Kudwo. Me na ɛwoo me ba panin no. Na ɔsɔre a ɔnhwɛ akora no. Ɔma ne sika ba ɛnyɛ hyehyew saa. 20 cedis ebu a for week. Wasan ne ɛbɔ so a 30. Ba me ba no deɛ ɔyare na mede no kɔ hospital deɛ a ɔbɛhwɛ no wɔ hospital no mu. Na fa akwa no kɔ sukuu a wosɛ wɔmfa no nkɔ sukuu adeɛ a wosɛ wode wo de wontumi ne wate 2 million da akora yɛ dɛn akɔ sukuu. Na mesu yom ate. Nti boy no a me ne no te no, ɔyɛ Kojo no yɛ a ɔsɛ ɔyɛ wini, wini bɛrima gyimifoɔ di mate. Ɛm sɛ ah Kojo, ɔyɛ wini bɛrima gyimifoɔ a ɔdi mate o, but ɔno na ɔde akwa no ayɛ dɛ akɔto sukuu mu. Na wo a wosɛ woyɛ nyansani no, ade nti ɔfa akwa no nyɛ dɛ ɛnkɔ sukuu no. Na wɔ sɛ ah ɛsɛ me deɛ boy no a na ɛpɛ ɔde ne ba no ayɛ dɛ akɔto sukuu no na me so yo mate. Nti nansa mu wɔ sɛ ɛyɛ a ɔfrɛ no sɛ ɔfɛ sika mbla a, ɔkyekyekyekye ne ho ɔmfi. Nti me so meyi m'ani wɔ dɛ ɛwɔ ne so. But m'ahoɔden no yɛ dɛ esu. Aboa a na me ne no te nso no si ano ɔyare nti ɔnkɔ adwuma. Ɔno no ayɛ adwuma bɛn? Ɔno nso odi mate wɔ ɛyɛ tech. Nti mefrɛ no sɛ Okudwo ɛnɛ yɛnni sika o because ɔba no koraa ne pampers mpo ɔnyɛ dɛ ɔmmɔ bi na wada. Ma ade kye nso a me nso mekae nso ampa ade kye mba no akɔtɔ sɛ gu ne ho nyinaa baatan mehohoro m'adeɛ ho nyinaa na mede ne faa no yɛbaa ha sei no before sɛ yɛbaa ha sei no mekɔɔ no ɔwɔ agagya nhyɛm sɛ kudwo mekɔ wo fie hɔ nom na wofrɛ me fon so a wodidi m'atɛm didi me bɔyɛ no atɛm wo me ne wo di agorɔ yɛn nyina me ne ne yɛhyia a yɛdi yɛn ho atɛm paa me ne ne mmienu no saa mehu no sɛ agorɔ a meyɛ dɛ me ne ne di ɛtumi mehyia no biara deɛ me ne ne yɛ ano no Nti me ho nam sɛ ɔko dwom. Na wɔwɔ adɛn nti na wɔwɔ nyɛ ɔnada kwan kɔ sukuu na wode nam sɛ na ayɛ dɛ wode kɔ too sukuu mu no. Me deɛ saa de ne me mpo na mekura hank duku bi na metwitwitwaa kudwo no. Nti mpaabɔ na meyɛ dɛ me ne ne deɛ wɔ sɛ ɔde abufuo na ɔde bɔ sukuu abɔ me mena nti mekura mpo mene ntɔfie. Na ɛnde ɔne me mmienu ɔbo me aa ɔbo me na mesɛ kyerɛ mɛba ha sei na mabɛyɛ dɛ. Meda bɔtɔ ɔbo me paa. Ɔbo ɛwɔ hene fa? Awuraka junction. Sɛ wayɛ dɛn? Sɛ ade nti a mema ba Awuraka junction hɔ na mene no ɛbɛ yiyiyiyi ako. na ɔboo me nti ɔboo me no na me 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 ba no me me ba no ɔmaa ne sika ba me gye sika no saa to bɔɔ bɔɔl no sɛ 20 cedis na ɛnso akɔnetɔn ɔfa no adeɛ nti mehu sɛ 20 cedis nhyɛ akora no nsam na baatan nso deɛ sɛ wompu sika na megye sika no yɛ dɛ. yɛde baa ha sei. Wonnye nni sɛ ebia w'ani so rehye dodo wɔ ɛma Kudjo? Ma sa m'ani so deɛ ɛhye but me no memfa saa nkɔ ne so. Kudjo no deɛ meka sɛ meba no sɛ ɔma ne sika a na meboa but sɛnea mepɛ no no ɛnyɛ saa na ɔyɛ ma akwadaa no. Oh ma wode sɛ wonya wonya bi ma da bi ampa de for week fa bla mhm. anaasɛ de wonya no kɛse kwa no ɔno ne kɛntin bi bia ɛsi 15 cedis a day mhm. so de bia sɛ 15 cedis fa ma na menya mi kwa menya bi wɔ ho a meyɛ dɛ mepɛ mhm. ba ɔno kodwo no adwene ne sɛ sɛ ɔsɛ ne sika no ma me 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 ba no a me ba ketewa no bɛyɛ dɛ ɛbɛdi bi Sɛ sɛ nka saa nso yɛ tena wiase yɛn so sɛ nka deɛ menyɛ ne ti so ka sɛ nka ɔno nso nyi sika ma memfa nyɛ dɛ no ma akɔbena so nyɛ dɛ ɛndi bi ba saa adwene na ɛhyɛ kodwo ne tiri mu o. Sɛ ebi a wogyae kodwo ma ne yɛ ne ya nti. Oh ma kodwo deɛ me me na meka sɛ me deɛ me ne ne ntena bio na ne mba asɛm no dɔɔso ɔna ɔnsa ndi nokorɛ nti me me ne me ba kɛtɛ na pa nyɛ mo meka me fɛ kodwo kodwo me sɛ me ne obi ayɛ dɛ afa yɛ funu nti no me ne wɔ nyɛ dɛ yɛntwa so. Ah, wuhyiaa wo ba yi papa yi a wo ne no te hɔ no bere a na wo ne Kudjo te anaasɛ mugyaee ansa na wukohyia no? Kudjo, Na me me ne no te, but na ɔno ɔte Aputu Agya. Ne yɛ kɔ no, me ne me ba ketewa no yɛkɔ no wɔ Aputu Agya, but na ɔyɛ nneɛma bi na me deɛ megyae Nneɛma bɛn? ɛhɔ kɔ. Mbaasɛm no, wowɔ hɔ mpo na obi afrɛ wo sɛ Kudjo yɛ mbaasɛm sei, wokɔ nso ɔnka nokorɛ nyɛ dɛn, ɛmfa nkyerɛ wo. Obi na ɛka kyerɛ wo anaasɛ wo ankasa wode w'ani kɔhu? Oh ma me deɛ mede m'ani ahu bebree mede m'ani ahu bebree baa na me deɛ memfa nyɛ dɛn memfa nka ho na ɔno first day a ɔde me kɔɔ mu kurom ɔsi firi kama ɔka kyerɛ me sɛ adwoa ɛde wɔ bɛka biara mentie nso menyɛ akola ɔna medwen sɛ ah boy yi deɛ na ɔyɛ wɔ kurom ha nti a ɔka sɛ me sɛ me ba hwɛ no manyɛ dɛ deɛ wɔbɛka mentie ankyɛ na mete sɛ sɛ ɔyɛ mbaasɛm na wawo ba so ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ɔnni baako mpo Nti akyire na mewɔ hɔ na mehu sɛ akora no ayɛ dɛn aba dɛm na mehu sɛ abɔ yi ɔnyɛ dɛn ɔnka nokorɛ nti ɛhɔ no meka sɛ me na metumi nyɛ dɛn ɛnante me maame koraa me maame na mekɔhyɛ bɔyɛ no kurom na maame nni baabi a mehyɛ mea na mekyerɛkyerɛ maame a na ɔba a aduadi kurom hɔ meka sɛ maa na mewɔ me maame tumi tutu no aba kurom hɔ bɔyɛ wɔ te sɛ yɛsɛ maame aba hɔ a ɔmfrɛ Raga junction ɛmba kurom hɔ da sɛ maame akɔ last time mpo deɛ ɔba maame ba na menni sika mpo a ɔbɛyɛ lɔre fɛ Nti me maame mekɔ na menye mekɔgya maame fiti epu so gya kurom waa tu Anwraga junction mm. yɛnam fam ato Anwraga junction mm. yɛbaeɛ yɛ sɛ Kudwo asa ɛsa kɔ ekurom hɔ nom mm. nti mefo kaa na mekɔ na Kudwo nso aba kurom hɔ ampa sɛ Kudwo ada wote sɛ yɛkɔɛ nti na wobaa na sɛ woteta ha na yɛkɔɛ na wabe mm-hmm. na ɔso daabi na ɔno na onim sɛ maame koraa wɔ hɔ no kwan dɛ wabɛ lɔre fɛ na mesɛ dɛfo asɛm yɛ dɛ kɔkɔda. Okay. Mm. Na sɛ wonim deɛ Kudwo pɛ Wose ogumaa so, ɛna wo nso wonim nea wɔpɛ, adɛn na woanyɛ nea wɔpɛ no amfa amma no sɛ ɛbɛyɛ a wɔnsan mfa w'akyi nkɔfefa ma? Oh, ma Kojo me ne no te no, na mese ɔnha adan na me ne no kɔtena bi kɔ ne nana dan no deɛ yɛntumi ntɛm nyɛ dɛ ɛnkɔ awieyɛ sɛ wopɛ sɛ wo ne me tena paa deɛ a yɛnyɛ dɛ yɛnha adan ɔtumi ka kyɛm sɛ adwo akɔ kɔbusa dan wei boɔ ma mɛkyinya kɔbusa dan adwa me deɛ mempɛ Me deɛ mehwɛ so metumi su ase kudwo ha mete deɛ menyɛ dɛ mempɛ kɔha dan ma me na kudwo ma mama sa kɔkyini aa akɔpɛ dan ɔyɛ sɛ me deɛ mempɛ nti me deɛ meara metwaa so koraa mpo mampɛ ɛdan no koraa biem. Ah, na wopɛ sɛ bɛrima ɛdɔ woɔ na wɔyɛ deɛ wopɛ ma no a sɛ wɔsɛ wo nso woyɛ deɛ ɔpɛ ma no. Oh, so ɔte aseɛ wo a wonim sɛ kudwo no ɔpɛ tɔnga Enti sɛ woma no tu tɔnga no a, eh, ababaawa wei deɛ sɛ mehan dan yi ma no ɛneɛ yɛawie. Na me nana dan mpo nie, ɛna ɔma me tu tɔnga na me ara mekɔ han bi ma no. Adeɛ woma no nkɔ road, ɔsi dan yi ɔdɔ kɔ han dan ma wo tena mu. Oh, ma Kudjo no ɔnyɛ Ɛne sɛ? Ɔyɛ boniayɛ. Kyerɛkyerɛ me mu. Biribi ni hɔ a wobɛyɛ a ɛsɔ boy n'ani mm. because nka bɛma wo ne ɔba te dɛm nso deɛ ɛdeɛ na wotumi fa mba wɔ n'akyi. Sɛ wontumi ma wo ne ne na. Oh, okay. Ɔno ɛna mɛka sɛ wonim sɛ ɔpɛ wo so ɔhyia wo ɔkan mɛbo a mm. na obi a wahyia wo aka asɛm yi akyerɛ wo sɛ wonim sɛ wo no wompa a ɛwɔ sɛ nka aka kyɛn sɛ oo ebi akodwo mi no wei no ɛnyɛ sɛ mempɛ but mempɛ ne mmorosoɔ sɛdeɛ wosi pɛ no nti no yɛbɛyɛ ne dɛ wɔbɛtumi ne watena no wobɛtena Ontumi ɔbɛka akyerɛ wagye pene obi bɛsɛ ɔso wagye mpata nso wahyɛ nika na obesi dan na wadɔ na deɛ wopɛ sɛ wɔnyɛ ma no wayɛ deɛ ma akɔ ne. Oh ma kudo no to me no me no ɔyɛ good ma me. Ɛfa ne sɛn? Good fa. Biribiara sɛ sɛ memmusa no adeɛ koraa mpo ɔbɛyɛ ama me. Ba sɛ ɔkɔ Awerɛga junction na ɔba kuro no so a na ne ne yɛ ayɛ dɛn asesa. Ɔfiri Awerɛga junction ɛbɛ kuro no so a na ne ne yɛ ayɛ dɛn asesa. Nti mpo nadafo bɔ yi bɔ mpa mmiɛ mi sɛ ɔyɛ a ɔna apɛ bɔ ɛma kudwo na ɔsɛ ah ɔpɛ gɛ ɛma kudwo na ɔsɛ ah na kudwo ɔyɛ akora ma yɛ dɛn makɔpɛ gɛ ama no. Nti bɔyɛ no mpo de sɛ kudwo ne mi ko biara ɔsɛ kudwo nyɛ dɛn Ngya nkwaseasɛm no na me deɛ meyɛ ɔbaa ma no paa because ma ɛbɔ ɔfɛ sika mbrɛ me me ara mɛhwɛ me ba mɛtɔ me pampers mm. mɛtɔ m'ataadeɛ ahyɛ me ba mm-hmm. me bronya na boy yi ti ataade sika tɔ ataadeɛ ma me ba no mm. sika no kora ma ɔfɛn tɔ ataadeɛ ma me ba na ma wo me ba ketewa no mm. ti me de kɔtɔɔ ɛɛ eh, aduane na flask yɛ dɛ ɛma me ba ketewa ma ɔfɛn tɔ ataadeɛ ma akɔla no ti me kora me ba pɔn sɛ nya mboa bronya yi me ara mɛpɛ sika yɛ dɛ atɔ ataade na ahyɛ nan ma yɛ dɛ ama me ba no. Sɛ Kudwo bɛtɔ atade, me ba no kyɛlɛte koraa te ama a, mɛhyɛ da de no akɔ Kudwo hɔ akɔ makɔda. Ade kye a, ɔde no bɛbrɛ me sɛ ɔntumi ntɔ kyɛlɛwote mma akora no. Mpaboa a Kudwo atɔ ma me ba no a me ne Kudwo woeɛ kyɛlɛwote baako pɛ ne mpaboa black. Ɛno koraa mapɛ yie mpo na mekɔtɔ maa Kudwo ma ɔkɔtɔ maa Kwabena. Ose ɛhefa na woteɛ? Mete Ahonaga Sobolo. Ahonaga Sobolo. Edin wɔ mmra ni a wɔde frɛ wɔ hɔ yɛ sɛn? Oh, ɛfɛ mi Madwoa. Madwoa na no ɔmo di. Ɛfɛ mi ma na Fusena. Ana Fusena, oyɛ deɛ ni? Mi yɛ Mfantse Nkremo. Oyɛ Mfantse Nkremo, okay. Yɛhwɛ ɛnora, yɛduru baabi na mepɛ sɛ wobie anisoɔ kakra kyerɛ wɔn mo ebi a ɛnɛ ɛna wɔn bɛhwɛ program yi. Ɛnora yɛduru baabi, baabi yɛduru yi wobɛkae? Ɔnkae ɛho, menkae wɔ. Ɛna wobɛbusa me sɛ. Mhm. Eh, boys eh, dodoɔ sɛ na me date. Okay, nnura ni ɛhɔ na baabi ni eduru yɛ mm. yɛbɛ start yɛbɛsan toa so ɛde ɛfiri hɔ na wo wosi wokɔ malam bi hɔ oh. sɛ ɔkae ɛnna hɔ na esi yɛ ɛm ɛyɛ dɛn malam no wɔ he die nti na akɔ yɛ ɛ kyerɛ yɛ. Oh ma na meyɛ akwadaa bɔ na papa tumi fa me ntie no mhm. nti ɔpamo mu firi ne nkyɛn mhm. na ayɛ sɛ menenam na mehu sɛ aka me nko ara na metumi sɛ wiase so wɔ hɔ na wɔ sika a mhm. obiara yɛ dɛ ebu nti menam na mehu bla bi na meka kyerɛ bla no sɛ bla wonim baabi a yɛgye sika Na ɔse kwan bɛn so na me so obi a ɔno ɔtwa sika ba na mekura sa menim sɛ na ɛyɛ sikaduro o menim sɛ wokɔ a scammerfoɔ no mutumi yi sika yɛ dɛ ɛde ma wo mhm. ti bla no na ɛɛ ɔse wɔfrɛ nadamfo bi nti ɔfrɛ nadamfo nadamfo no sɛ ɔfa nɔmba no yɛ dɛ ɛma me mhm. na mekɔ no wɔ sawaba side hɔ no mefi mhm. bɔ no korɔ no sawaba side hɔ nti ɔfrɛ me na mekɔ hɔ no mu no na ɔse sɛ mepɛ sika no m'ani abere nam so m'ani abere sɛ mepɛ sika no deɛ a mepɛ sika no deɛ a memfa hundred cedis nyɛ dɛ ɛmmla ɛno kwan poma na menni sika o ɔde wokɔ he ɛwɔ he ɛɛ ne ne josuo ne josuo na ɔde me kɔɔ yɛ nti ɔde me ɔde ma me de m'akyi na ewura inside no but me me pia abɔnten na ɔyɛ na ɔsɛ maame wɔ akokoduro paa o. Wowura hɔ no, hwee anka wo, wote hɔ sɛnea ayɛ sɛ bɛrima na ɛte hɔ nam so m'ani abere sɛ mɛyɛ dɛ mɛgye me me fie hɔ kora me fie yɛfa no fie papa tim wɔn nya wɔn yɛ wɔn sɛ ɛɛ wo deɛ wɔn hu wɔn ho nka akɔgye sika edu nti ayɛ na mpo wɔn de yɛ me se deɛ ne nyina yɛ ase ne etwa so ti yɛ kɔɛ na abira ne sɛ nfa hundred cedis mbira na mede hundred cedis nyɛ dɛ ɛde kɔɔ yɛ wɔn wɔ sɛ me nkɔ sesa coins ɛhanki bese fa nkɔkyɛ obi wɔ rains. Mefa sa mefa aboabo line hɔ ara de kɔɔ rains fam de kɔɔ nipa korɔ no nti mebaeɛ na ɔse menkɔfa menkɔ mefa 50 cedis ma mekɔtɔ bintu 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 sɛ ɛyɛ spray bi yɛde spray sika no so ba me hɔ na ɔyi ɔde me me 100 cedis no ɛto ahwehwɛ anim na ɔde adeɛ guu so na ɔde pɔde guu so na ɔyi dollars ɛde kyerɛ me sɛ menim sɛ bi a wɔyi sika no no ɛnoa no no American dollars American dollars sɛ menim sɛ bi a wɔyi no ɛnoa no no But ɔsɛ me kɔtɔ bintu no. Afei na me ni sika. Ti me hyia Kudwo no. Sɛ me sɛ fa bi no Kudwo nso wasesa me kakra. Me hyia Kudwo na me sɛ Kudwo. Me pɛ sika yɛ sɛ na Kudwo sɛ ɔno de ne ɔni sika na me sɛ Kudwo me pa kyɛw. Wo pɛ sika yɛ sɛ ni sɛ wo bɔ so kyerɛ no. Ma mo so ankyerɛ no pɛ sika yɛ sɛ. Ɔyɛ ɔsɛ na di na pɛ sika yɛ sɛ ya wonyɛ dɛ ɔnka na me so. Ma na me kɔ sika no sɛ ma adwoa me nkɔgye wate saa nkɔfo wɔn mo nyɛ. Wɔbɛtumi koraa ayɛ wo biribi na wogye sikaduro no sɛ wodi nipa kwan anaasɛ ɔyɛ bi a ɛmmoa wo na ɛma m'adwene yɛ dɛn ɛfiri so nti kodwo na ɛma m'adwene yɛ dɛn ɛfiri so mekɔdi wɔn kurom hɔ no me kurom hɔ nso kɔyɛɛ me dɛ mekɔnyaa girls bi wɔ nti na wɔn ne wɔn di nkɔmmɔ kodwo no ma mekɔtɔ wɔn nkyɛn nti ɛma m'adwene firi. saa sika no a mekɔgye no so. Malam ɔtumi frɛ me, ɔpɛ ne ntɛm, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei. Malam no wɔ kuro bɛn so? Mpɛ sɛ mehu kuro koro a wokɔɔ so, baabi a malam no. Mekɔɔ Sawaba hɔ side ba merɛ fi baabi koraa na mm, ɔwɔ no. Malam no wɔ Sawaba side hɔ nom ɛɛ. Mm. Ti ɛɛ ɛɛ meyɛ no mede pressure si Kudwo sɛ Kudwo ɔma me sika na menyɛ dɛn memfa nkɔgye sika sei na ɔsɛ o ɔno deɛ ne sika nni saa nkwasi asɛm no. Mm-hmm. Nti ɛhɔ na m'adwene yɛ dɛ firi so nti me me mekyerɛ fo no koraa mpo no meyi twetwene yɛ. Because of malam. Na me use last number 74 meyi twetwene yɛ because malam no nti. Na metwerɛ chip no twetweneeɛ. Na wokɔeɛ no wammisa sɛ bi a wanka nkyerɛ wo sɛ fa nneɛma nneɛma bi bra like mogya nipa mm, dabi wɔn saa mogya mogya no wanka bi da mm. wɔma me adeɛ bi bottle bi wɔde coins no tu ayɛ sɛ nsuo bi mu mm-hmm. but ade bɛkye na coins no wɔsɛ ade bɛkye a mefa mlɛ no wɔ no hɔ no mm-hmm. ade bɛkye no na coins no ayɛ no afiri nsuo no mu nti me sɛ ah Papa yi sɛ memfa adeɛ yi mbrɛ no na ayera yi deɛ mɛyɛ dɛn? Mekɔ a ɔsɛ yɛ coins no abɛdi me hɔ dadaada. Ti firi nsuo no abɛdi ne hɔ. Ɔmaa me nkawa bi sɛ memfa nhyɛ ɔmaa me nkawa hyɛ sugar mu sɛ sugar na ɛbɛnane no mɛhwie ngu. Ade kye no sugar no ahyehye ɔsɛ ɛbɛhye ade kye no sugar no ahyehye na mehwie gu fam. Ɔsɛ hwie gu fam a ntɛtea koraa ntumi nyɛ dɛn ɛmba ho ampa nso. Mede mede nka nkawa nkawa no to konko no mu kɔsi sɛ ade kyɛ a mebɛkɔ mekɔ na nkawa no ni konko no mu ade kyɛ mekɔ ɛna ɔsɛ abɛdi ne hɔ dadaada na ɛɛ mede fi ayɛ dɛn aka nkawa no nti nkawa no asan akyi ayɛ dɛn aba hɔ. Ɛdeɛ na woyɛ yɛ a ɔsɛ wode fi aka nkawa no. Oh ɔsɛ mesi ma ɔkyerɛ me sɛ menyɛ adeɛ no nyɛ saa na meyɛɛ no. Wonyi ni sɛ woyɛ saa adeɛ no ɛni sɛ wo ne bɛrima daba wo ne bɛrima kɔda. Mm, saa me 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 ni saa adeɛ no koraa mpo deɛ mankɔ bɛrima koraa nkyɛn because na me mi ni sɛ mɛgye sika no. Wo mi ni sɛ ɔbɛgye sika duro. Sɛ ekyire koraa sɛ musa na ɔmo sɛ yɛ sika duro na mi sɛ ebi a scammerfoɔ no mm. na mekɔ no wayɛ dɛ watwe bi ayɛ dɛ ama me. Nti akyire no a megyae na Kojo yɛ na ɔsɛ hwɛ wei sikadurofoɔ o mhm. ɔmo bɛ daadaa o nti mɛnyɛ yɛ menkɔ biem ɔna mu saa na yɛ sikadurofoɔ. Time a wokɔ no na wose wowura hɔ no akɔtena ase ɔmo se ei na wo wo ba na wusu ɔba abesia bɛtena ho te sɛ bɛrima wokɔ no wanom wi anaa no wanom oh. jɔt yi bi wanom ama w'ani nyinaa eh, mekɔ no manom hwee because memene sɛ magye sika no Megyagya nnwuma bi a na meyɛ bi totototo nkyɛn. Mhm. Mhm, nti me werɛ mu no, mhm. mehu nneɛma bi ɛbobɔbobɔ dan no mu. Nneɛma bi ɛbobɔbobɔ dan no mu. But still no, mehu no, meyɛ mu anhye me. Okay. Na mekɔ tena ase. Na sɛdeɛ wamini sɛ ɔbɛgye sika yi ba sɛ na wɔse first no wosi soɔ no na sugar daddies deɛ na ɔmɔma wo sika oh. meboa mm. sugar daddies ɛdodoɔ eh, sɛn na wo wo ɛɛ me me sugar daddy no mhm. na ɔmo yɛ bɛyɛ five. na wo date wɔn nyinaa bɔ mu anaa. ɛna mi nso no ma me bɛrima mi fa wa mi mpɛ wa wala yi sɛ mi ɛbɛyɛ den sɛ mi na ɔbɛyɛ biribi mhm. bɛrima mi mpɛ wa na mi mpɛ wa mhm. ɛbɛyɛ den sɛ mi na ɔbɛyɛ biribi bɛrima bɛda wo dɛm ba mɛgye sika no ba wo nim kwa mi fa so a mɛ pie fi wo dɛm wɔ. Wobɛyera. Mi yera ba wo wada wada ti mi kɔdwo nsa bɛyɛ den. Mepie. Nti wogye wɔn si na sɛ wɔn no obi so wɔn wo na ayɛ a sɛ wɔn wo na ayɛ a wɔn fɛ sika ma wo. Ɔde ma wo paa. Deɛ ɛkwan bɛn na ade wɔn fa so a wɔn no na ayɛ kuku ah, sika ma wɔ. Papa no nso no saa nkurɔfoɔ no saa papafoɔ na mi na wɔn ho oh mesi deɛ mepɛ bi ne wɔn mfa ma me ti mi ka yɛ sɛ oh daa medwo nso aba me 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 na mefa baagi nkura me ho mhm. sɛ atoanse no wo de sika no ahyɛ me nsam yɛ wo pɛ sɛ wosusu me mu oh. Da medwo nso aba me sika hyɛ me pocket nti wei fa na bɛhu sɛ mafa last time kora baako bi mpo deɛ me ne na wɔn pa na ne wife baeɛ na mefaa dan n'akyi mepieeɛ nti wo wife no bɛkɔ no na wo me so mekɔ. Ɛdɛ wɔde wamfa wo nkɔ hotel anaa guest house ɔde wo kɔ mpa a anaa dan a wɔne ne yere da mu. Dan wɔne ne yere da mu. Na deɛ wokɔ na wonsuro. Mensuro. Hmm? Mensuro. Nti mo hyɛ hɔ ana yɛ anadwo anaasɛ bere bɛn na mo hyɛ hɔ a ne oh, wife baeɛ. Na yɛ awia. Mhm. Ewia. Ɔmo fie no koraa ɔmo nsi ne foforɔ but ɔmo ɔmo akɔ mu. Ewia ti me te ano sɛ kaa bi bɔ abɛn na ɔsɛ ne yere na ɛba no. But ate sɛ sikafo nso ɔmo fie deɛ ɛyɛ na gate yɛ dɛ ɛde da akyire. Ti ɔbaa ne ba inside ɔna me nso mebie gate na yɛ dɛ ɛkɔ. Wohuri fa hene no kɔ. Mefa gate nti mete me gyina gate mete sɛ ah ne yere ah de obi ebie gate ketewa no na ba ne sɛ ebia Obi na ayɛ dɛ ne ho ayɛ dɛ apem gate no mekɔ dadaada. Dabi me no baabi a mente aseɛ ne sɛ me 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 mɛfa wo Sɛ me me. Bɛrima bi wɔ hɔ nom a ɔ. Na me kɔɔ yaa wo me me hunu hwee me na ma kan sika wa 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 na me de ama wo me nyɛ. Bɛrima bi a ɔte bɛrima bi a ɔte saa no ɔyɛ adwaman. Bɛrima bi wɔ hɔ nom a ɔ ɔma wo sika nso no na ɔnfa ne ho nka ho. Ɛno deɛ sɛ bi a yɛwɔ deɛ ɔɔboa woɔ sɛ bi a wahu wɔ sɛ ah comfort. Ɛm oh sɛ sometimes no ɔno wayɛ dɛn. Wɔn ayɛ biribi dee da nti no sometimes woba ne hɔnom no a ɛnyɛ ɛnyɛ kɔn fɔs sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ wɔn yɛ biribi so wɔn ne no ayɛ biribi da ɛhɛn wɔn ayɛ biribi ah okay wɔn ayɛ biribi da nti sometimes wokɔ hɔnom a wotumi yɛ sɛ wokɔ gye sika but ɛnɛ deɛ mepa kyɛw na wɔyɛ dɛ wokɔ. Mmarima mmienu abɛ crash wɔ ho da. Oh dabi mi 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 fa wa mi nfa wo sɛ serious o. Na wɔfa wɔn sɛn? Saa sɛ menni baabi da no nti no, wofa me na sɛ wo se me paa, mebɛda wo hɔ no ma ade kye a na foforɔ nso se me paa, saa na meyɛ. Ah, na sɛ sɛ wopɛ baabi stay, wonni baabi da, woyɛ homeless, na sɛ wopɛ baabi stay na wonya baako bi a wɔn wɔbɛsɔ mu a, adɛn na wo ne ne ntra nansɛ ɛneɛ maba me ne wada magye me kakra wa, ɛneɛ sɛ woyɛ saa na ɛyɛ prɔ ahyɛ wo bra na ebi a wobɔ. Oh. Me no nso ebi wɔ hɔ na mekɔda hɔ nom nso mpakɔ no ebi wɔ a me meka kyerɛ wo sɛ me no me papa pamo me ba ma me nda aha ade kye a mayɛ dɛ makɔ sometimes obi wɔ hɔ nom a ɔbɛka sɛ ɔno ɔbɛda obi nso bɛka sɛ daabi yɛ dɛ da ade kye no wayɛ dɛ wakɔ nɛ nyame nsuo wɔ ne mu no ɔbɛka sɛ yɛ dɛ da ade kye na wayɛ dɛ wasɔre akɔ ba de nyame nsuo ni ne mu no de woyɛ dɛn wofɔ so ɔno ɔbɛda ɔbɛfɔ so anaa ɔbɛpene so oh so ɔfɔ so a ɔbaa deɛ ɔhoɔden yɛ sɛn ɔbɛpene so ama no nti yɛnhwɛ Sɛ wosi sugar daddies bɛɛ five. Mm, na ah, boys na meyɛ sɛ mefa no deɛ memfa wo serious nti no me koraa menkae wo saa. Bara mo dɔɔso kakra. Oh, me kakra. Woba woba Kumasi wanya sɛn? Oh, mebɛ Kumasi mba papa nkyɛn na mewɔ eight years. 8 years ɛwɔ Kumasi. Wonkɔ kurom biom. Mekɔ na mekɔ labɔne no nti no mekɔ na meba mekɔ meba sa. Nkora bɔne no wɔn na de wo kɔ mu because me nkora bɔne me nkora. Obi wɔ hɔnom a ɔsɛ adamfoɔ ba menya adamfo na de mekɔ nkora bɔne mu. Yeah. Na school no me school no m'ani ngye school no ho. Na m'ani ngye school no ho. Ti mekɔ school na abo sɛ me no mɛkɔ tech campus wɔ makɔ ne nam saa mu sɛ school fo apɔn na na mayɛ dɛ makɔ fie ti papa tumi bɔ mi sɛ mankɔ sukuu mi nua no bɛka yɛn sɛ wɔahu me class a mhm. ɔyɛ bɔ mi ya bɛyɛ kyi na mede me ti yɛ de eduro mɛ na sukuu no koraa mi sɛ mi nkɔ biem mhm. sɛ ɛn deɛ mesɔrɔ mi dwale a na mede me ti no mɛ mɛ nante akɔdu bia na ma nante akɔdu. Okay mmarima like wo ne wɔn mo ada ada yi tie no mepakye o obi Mpanimfoɔ mo anim a momfa nkyɛ me kakra na ɛwɔ sɛ meka yɛsɛ panin ka ɔyɛ panin bɔne akora ka ɔyɛ akora bɔne mpanimfoɔ ne bɛka wo ne bɛrima wakɔhyia bɛrima bi amena di wode turu a kyerɛ sɛ wo a wofa wamo aseɛ na sa wode dwaneyɛ. Oh, mepakyɛ hmm? ebi nsi me life mpo da. Wanko womfa bɛrima bi ama wo onkura bula matali ɛmfa mpiapia wawodeɛ ngu baabi ma wonwane da. Mpakyɛ da ebi mpo nsi da. Wogye di? Mepakyɛ ae. Hmm. Bi mpo nsi da. Mefaa bi koraa mpo ndwane saa mpo da. Womfa bi womfa bi ndwane. Wɔn nyinaa wotumi wotumi handle wɔn mo. Me so na meka sɛ me nsa nyɔma no mempɛ nti wɔn ate aseɛ sɛ me deɛ. Wo banka five sugar dabi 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 me ɛnura asem ɛnura wɔn ka kyɛ mo wo dane bi me mi nim but me mpɛ sɛ me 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 wo dane bi I know. Me se ɛnura wowu pɛ mu ka kyerɛ me sɛ like boys ne sugar daddies ne deɛ wafa bebree ɛyɛ wo past. Every past. Obi wɔ hɔ a wa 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 wayɛ robbery pɛn ɛnɛ wɔyɛ sɔfoɔ but ɔpirikyi ɔwɔ asɔre dɛm ne ɔpirikyi a wɔtumi ka kyerɛ asɔre ma no sɛ me na me na meyɛ arm robber ne nyame ɛ ɛ ɛ ɛsesa me ɛfrɛ me ɛna masesa me. Ɔbɔ maa mi fɛ bi ndwane da. Womfa bi ndwane da. Mfa me me m'ataadeɛ mpaboa ndwane bi da. Na deɛ wontumi yɛ sɛ bi akɔhyia wɔ bi na wohwɛ. Oh, ma me so me so mɛhyia biara no ne bibi ɛnyɛ kɛse anaasɛ asɛkye nti ɛma mentumi mendwane mfiri ho anaasɛ biribi saa. Wotumi gye. Oh, why not? Wonyɛ sure sɛ sɛ wokɔhyia ɔmo nso a yɛ a ne wahae. Oh. Nti wo sɛ wohae saa ne deɛ ne wotumi kakra bɛ. Ɛɛ boy bi mefaa boy bi. Mhm. Me werɛ firi ne din. Ɔno ɔno na ɔka kyerɛ me sɛ saa nneɛma no nyinaa ɛmmoa me. Mekɔ meyɛ ɔbaa, mɛyɛ obi maame, mɛyɛ ebia na nyɛ ɔno na ɔbɛware mɛyɛ obi yere. Nti saa nneɛma no nyinaa wɔ sɛ meyɛ dɛ megyae. Na ebi mpo Nyankopɔn pɛ biribi papa yɛ dɛ de mesi na meyɛ saa nneɛma na ebi anya dɛ ɔmfa me nsi saa bea no. Nti ɛnam saa bɔyɛ no so ma megyae saa nneɛma no nyinaa. Ɛnam saa bɔyɛ no so ma megyae saa nneɛma no nyinaa. How many years no wohyia bɛrima no saa bɛrima no nya sɛn? Me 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 starting is 15 years a. Mm. Eh. Content ma me. Eh. Me me kɔ ne wɔ Takoradi. Mm-hmm. Takoradi na ohun mi Takoradi na ohun mi na mekɔ na wɔ Axim ti Axim na mede stop saa nneɛma no nyinaa. Ah, Takoradi deɛ ɔkɔ yɛ dɛn wɔ hɔ because na papa te Kumasi. Me maame na me maame stay wɔ Takoradi ti me ho nfa me na mekɔ me maame hɔ nom ti me hu no wɔ Takoradi hɔ nom. Mmarima a wo ne wɔn adate nyinaa no ɛnora na wo ka asɛm bi kyerɛ m sɛ obi ayɛ a wɔsɛ mm Wo din de sɛn? Wo yɛwɔ yɛwɔ ayi ɛm ɛ like day bɛn? Dwada ɛwɔ adwoa. Eti mmarima no a like wo ne wɔn nyinaa date pɛn no, obi aka kyerɛ sɛ mm adwoa ɛɛ otwɛ dɛ. Oh ma obi e wɔn ka but nipa akɔ waka asɛm a ahyɛ me a ɛyɛ me ya. Eyɛ kudwo yaa. Asɛm bɛn na ɔka yɛ hyew ne yɛ wo ya? Me ba ya me ba ya me de n'asɛm asɛm aba yɛ ya n'ani ɛyɛ ne ya. Tada me no kɔ ayɛ clinic mo so mɛyɛ no operation ba nyɛ operation ɛyi bi asa na me so ma tete mo bɔ amaneɛ no wokudwo no wogyina hɔ sɛ me hu me no na me white ayɛ me nti na ma affect akora n'ani no. Sɛ meka kyerɛ no sɛ, Ɛ, Kojo, wombu ɔbaa. Sɛ akwadaa no ani yɛ me ya, why sɛ wobɛka kyerɛ me sɛ saa adeɛ wei na ɛwɔ me ho ayɛ dɛ? Saa adeɛ wei na ɛwɔ me ho a, nka wobɛyɛ dɛ? Wobɛfa me. Ɛna ɔsɛ ɛyɛ nokorɛ, ɛna mesɛ saa. Yo, nti mewɔ hɔ na ɔfrɛ me sɛ wadwo a, fa kyɛ na mesɛ memfa nkyɛ wo, me ndamfofoɔ gu hɔ na ɔkaa saa asɛm no o. Nti wagu m'anim ase. Nti me deɛ memfa nkyɛ wo. Na Kojo ɔne wo tena mfie sɛn? Kojo me ne no tena one one a year eh, 2019 mm. na me ne me nye mo me ba Kwabena mm -hmm. na me wo no 15 February. Nti wo ne ne tena mfie sɛn? 25th. Kojo me ne no tena one year and a half. Okay. Na ɛberɛ a na moteɛ na monyaeɛ no nyɛ Kojo no ankasa na ɛne wo da a wɔka kyerɛ sɛ Um, wei no ɛɛdɛ. Oh, wa mene no ɛɛ. Na eh, the same nye the same nipa no nso na ɔka. Ɔno a ɛɛm kwabena nyini yie ya na ɔbɛka saa asɛm no de kyerɛ mi. Na wo ne ne teɛ no ɔka saa asɛm no bi kyerɛ. Wanka bi mu da. Hmm? Wanka bi. Wogyiri. Mene ɛɛ mene ne te no ɔka kyerɛ mi sɛ adwoa ɛɛ me ɛyɛ ayɛ mi sɛ white ayɛ dɛ ayɛ ɔnam so oh, bɛrima wo ne ɔbaa te na sɛ white ɛyɛ nna sɛ wopɛ mu ka ɔbaa bɛrima no yɛ dɛ wodɔ ɔbaa no ti sɛ waka mɛyɛ dɛ mɛyɛ duro. Ti sometimes mo hɔ na sɛ sɛ adwoa na me buo na ɔno ɔno ne baby na ɛyɛ dɛ ɛyɛ ne ya. Mm, ti na ɔyɛ dɛ. Ne ti. Ɔno ne bɛma na ɛyɛ dɛ ɛyɛ ne ya na me si yo ma yɛ dɛ mate. Ti saa da na ɔbɛka asɛm no kyerɛ na me sɛ kudwo wo mbu ɔbaa w'ani nteeɛ me ndamfo gu hɔ na kwabena ne yɛ ne yɛ ka ho asɛm ɔka kyerɛ me sɛ me me white ɛyɛ me na maakwa na ɛyɛ dɛ n'ani yɛ ne ya. Na adɛn nti na me na meka sɛ na me ba ketewa wei deɛ adɛn nti na me so white na ma n'ani anyɛ dɛ mm. anyɛ ne ya mm. me ba no kɔ wɔn nanse sɛ bo sɛ mpin yi mm. wɔn ani sɛ sɛ merewo na mede dwale wɔn no na ɛbɛyɛ dɛ wɔn ani yɛ sa. bi a mmarima afa bebrebe no ɛna ama wo saa infection. ɔ ma me na before eyi me yɛrɛ fi yi ano mm-hmm. white ɛyɛ me na yɛ toilet ɛkɔ so wɔ fie ti bi ɛkɔ hospital na ɛɛ me papa yere ɛde me kɔ agogo. Na ɔmo kaa sɛ white na ayɛ me na ɛyɛ toilet deɛ na me kɔɔ so no na ɔmo ɔmo season me kosua milk. Ɛnura ɛnura sɛdeɛ yɛfrɛ ɛɛm bɛrima yi a na n'ani abere ne ho twintwɛn yi comfort wogye di sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a woka fa ne ho a na ɛnyɛ nokorɛ oh. because wabɔ ohu. Oh, madam ɔmo mi hu. Wabɔ ohu. Mi yɛrɛ kɔ fún mi sɛ ɔbɔ mi dua. Eh? Awia mba ofim sɛ ɔbɔ me dua membɔ hu madam. Ɛna sɛ ɔno no ka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ de akyɛ wo se sɛbio sɛbio wo se wɔpɛdie ɛno a wɔfrɛ wɔ se wɔkura se ne ɛnyɛ nokorɛ ɛna ɔfrɛ wɔ ɔsɛ ade ntina me mede ne ho ne ba ne ho asɛm na ɛba anaasɛ mede saa ɛdɛn mu adeɛ no na ɛba ha sei. Na wɔse woboa wɔse nea wokeka yɛ no nyinaa ɔboa ɔboa sɛn Ɔboa sɛn? Wɔse Mese boy no ma ɔkasa papa. Ɔkasa ne sɛ wo na ne ne teɛ menim deɛ Ɔkasa bɛ because adeko nti ɔma me kura me kura me di n'akyi ne sɛ because nea ɔwɔ no ɔso wɔwɔ na me so me di n'akyi because ɛdɛm nneɛma ɔso wɔ bi ɔwɔ sika ɔwɔ se ɔwɔ se nti ɔba no so bɛyɛ dɛ. Wobɛdi n'akyi na me nso meyɛɛ dɛn medii n'akyi. Ah, na dɛ wo na wonim Kojo wɔ mpɔtam hɔ dada? Daabi, Kojo ɔte Aduaden. Nti me Awuraka Junction na mekɔ obi hɔ koraa na mehu no Awuraka Junction ka mennim Kojo mpo da. Na sɛ wohu obi na sɛ ɔwɔ sika a wobɛhu? Kojo ka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ sika ne adeade no wohu So, ne nipasu no oh, me deɛ mehu no sɛ mate foɔ deɛ ɔmo wɔ sika. Oh saa? Ɛɛ, na ɔtwi ɔdi mate, na mehu sɛ ɔwɔ sika. Mate foɔ wɔ sika? Mate foɔ wɔ sika. Ɛkyɛn drivers? Mate foɔ wɔ sika paa. Ɛkyɛn ka ɛyi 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 car owner? Mate wɔ sika paa. Adɛ wa friend mate fɔ dodo sɛ. Me friend bi da but eh, na boy bi te yɛ side hɔ nom so ɔba no oyi sika gu anam sɛ eh mate fo nso de mu wɔ sika paa o. Nti mekɔ hyia Kojo no na ɔsɛ ɔno de odi mate na ɔno de ɔwɔ sika na me so yo mate. Nti me ne no kɔkɔ tena aduade no so deɛ nokorɛ ɔwɔ Kojo wamba ha na nyɛ ne 2 million na nyɛ ne 1.5 na nyɛ ne 3 million So kɔhyɛ hɔ for week ne nyinaa ɔba nyɛ nyɛ ne 3 million ne 2 million ne kura no. Nti yɛnfa ayi Kudjo ntoto abranteɛ a sesei a wo ne no te hɔ ho, hwan na ɛyɛ adeɛ? Oh ma, me deɛ mentumi nyi baako mfiri mu, ɔmo mmienu nyinaa yɛ adeɛ ma me. Ɛwɔ deɛ ho? Ɔmo mba no hyɛ mu, ɛwɔ me kakra ɛba. Na sɛ wo se Kudjo nhwɛ akwadaa yi yie, na esi dɛn na ɔmo ba mu hwɛ mu? Ma, Kudjo Boy de me ne no te no, ɛwɔ hɔ a ɔde kakra ba, ɔmfa bi mba, ɔba a wobɛ sɔpɔte. Kudjo ɔde bi ba, me nso de bi ba, sɔpɔte. Ba Kudjo no deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me me sɛ, ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me me sɛ ɔno no ɔyɛ adeɛ kyɛn obi. Kudjo no pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ ɔno ɔyɛ adeɛ kyɛn obi. Sɛ ebi a ɔno oyi sika ɛma ne ba no ntɛntɛm so. Saa na ɛte, ɔno ɔsan ne sika 20 cedis but ma ebi wɔ hɔ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔno ma me sika na me mɛdi. Nso mehu sika bi a wɔsɛne to m'account mu a mekɔyi ma mba. Wo mma dodoɔ yɛ sɛn? Me ba yɛ boys two no. Ɛyi baako no yɛ different father. Me ba twa Kwame na Kwabena. Kwabena na ɛyɛ Kojo ne ba no. Okay. Wonnye nni sɛ ebi a ɛm baabi a wakɔ akɔsɔ ahwɛ no wosusu sɛ hɔ no nyɛ like ɛhɔ mmoa wo nti no um, wosan pɛ Kojo back nti na ebi a wotaataa no. Dabi ma dabi. Kojo bɛka kyerɛ sɛ wotaataa no. Ɛɛ ɔka ɛɛ. Ne ba. Ɛɛ ma ɔboa me Kojo me mpɛ ne biem. Ɛna nyɛ Kojo deɛ ɔpɛ ɔwɔ no. Landlord deɛ Kojo no ɔyɛ wɔ no wɔ ayi deɛ ɔne ne tie ɔnyɛ ɔsa. Ma ɔyɛ me ɔno so menye mo yɛ ɔn nea ɔde yɛɛ me no. Kojo. Mu asɛm si na Kojo ebia na Kojo. Ah oh ma saa. Woso kyɛn ayi. Oh ma dabi ma Kojo deɛ mempɛ ne biem koraa Kojo dabi. Kojo koraa deɛ mempɛ ne biem ma. Megye di. Wogye di. Megye di. Me deɛ mehu sɛ bia because sɛdeɛ wokan mmarima no nyinaa wɔn yɛ adeɛ. Obiara hwɛ ne deɛ na obiara hwɛ ne deɛ deɛ neɛ na Kudwo nyɛ ɔdɛn. Kudwo no ɔɔ ma me se ɔyɛ ɔs me sɛ me ba no yare na ɔde no kɔ hospital a ɔbɛtua ne sika all right but na adidie mu sika no. Ɛneɛ woyɛ adwuma na fa bi ka ho. Ma me kyɛ me nyɛ adwuma o ɛnso me me hwɛ me ba no kyɛn sɛ Kudwo ɛde sika bla akwadaa no because pampers wafa mba a mentumi nkɔ fɔɔso no wafa taade aba mentumi nkɔ fɔɔso no wafa gya no aba mentumi nkɔ fɔɔso ɛwɔ sɛ kwan fa so a me ba no ɔbɛdidi na ɛwɔ sɛ me fa so na ɔdidi. Kudwo um yɛfrɛ wo se yɛfrɛ wo 7 minute aso yɛfrɛ wo wo se 3 minute yɛaso yɛfrɛ wo but wo nfa enti bɔ mmɔden na fa ne yɛnya nsɛm a ababaawa yi kan emu nkyerɛmu because ɛnnɛ nsɛm ɛne nnura nsɛm na di fa mehunu sɛ wode sika akɔsi de so anadwo no kɔhunahuna ne deɛ a ɛneɛ wamoto ɛyi ɛyi comfort ɔmo to papapapa. Madam mi mu tu yo ɛnna mi fie fo didi bata mi mu tu yɛ. Ɛnna ɔmo si den ti. Ɔmo sɛ adan ti na mo abɛ tena TV so a. Wo wo brɛ no na ɔmo ka ho. Mi ka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ na ɔne mi da yɛ. San frɛ no ɛma me bie mu. Mepakyɛw ɛnura ɛberɛ a yɛn yɛne Comfort kasa wie yɛ no Nkudwo kyagyee paa. Kudwo ɔkyagyee paa. So ɔbɔ me dua. Ɔsɔ bɛn dɛn? Ɔbɛbɔ me dua. Ɔbɛbɔ dua so ayɛ dɛn? Saa de nta me de n'aba ase anapa ɔbɔ me dua nti girl bi koraa mpo na. Ɔsi ɛdeɛ nyina so na ɔde bɛbɔ dua. Me deɛ ɔkaa saa na na girl no ma me katee kɔɔ no girl no kura ɔkɔ fie ɔde n'asɛm ba ɔkɔ fie mm-hmm. so maa mpeke kudwo kɔɔ mm-hmm. sɛ sɛ ɔbɔ me dua no hwɛ na maa mpeke mm. kɔɔ no ɔfrɛ no ɔsɛ adwo agyina so na etie na mebɔ wo dua mm. na me me katee kɔɔ no nti ɔfrɛ me dodo maa nfa kɔɔ no. Gyina so na etie na wɔbɔ dua. Ɛɛ nti maa nfa kɔɔ no. Ɛnɛ deɛ yɛ bɛbɔ dua ntumi nka kyerɛ sɛ mefrɛ wo gyina so tie na mebɔ dua kudwo wo so deɛ wo deɛ yɛ soronko ma me ee. Nkurɔfoɔ bɛwia woɔ ne aka akyerɛ wo sɛ nnɛ da ho so na mba abɛwia wo. Wei nyinaa yɛ asɛm. Wɔ so ɔbɛbɔ dua sɛ waka akyerɛ no sɛ wabɛka so ɔpɛ adeɛ no anaasɛ ɔyɛ deɛ. Ɔse mennyina so na ade nti na me me maba ha sei na me mebɛgu n'anim ase no. Ti ɛndra sei ɛndra me ɛndra me kɔɔ fie. Sɛ wopɛ adeɛ no a ɛno no bɔne ne sɛ. Ɛndra ɛndra me kɔɔ fie sɛ ɔfrɛ me ɔyɛ me aba. Manka bi ankyerɛ no. Na ɔyɛ paa. Manka bi ankyerɛ no. Na no ɔyɛ paa. Na manka bi ankyerɛ no gyimifoɔ ba madwa wo ekura sɛ w'ani nte. Manka bi ankyerɛ no. Na no ɔyɛ paa. Na meka te kɔ. Wɔne ne ti nyinaa ntɔkwa ba ase a na ɔdi w'atɛm. Oh, ɔyɛ bɛma a ɔpɛ didi atɛm. Me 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 ti me me woka me a me di w'atɛm. But wonka me a ba ɔno ko deɛ deɛ wo deɛ woyɛ bɛma woyɛ ɔbaa a ɔbɛdi w'atɛm. Meka wɔn abɛdi m'atɛm. Oh, me me de sɛ yɛ wɔn a wɔn ka obi a. Wate ase? Ayi ayi comfort ayi wi no ɛne nsa ayi no jɔs mo nyɛ hyɛ so gya. Ɔmo a megya megya yɛ dada. Comfort nya wi nya. Maame. Comfort nya. Mekasa de saa na ti o. Saa na ti ɔho. Saa na mekasa teɛ. Yɛde wo anaa wo start no mu wi na kasa ne. Kasa ne yɛde wo mi na wei ne bɛka wɔn no ba saa na meteɛ. Mekasa a meyɛ adeɛ gidigidi abɛka sɛ mayɛ biribi nanso mia m'ani ne mayi ano no saa na mekasa. Ɛno a ɛberɛ a yɛne kɔ ne di nkɔmmɔ wieɛ no hmm, aberanteɛ yi frɛe na ɔfrɛeɛ no ɛsɛ w'aso ne w'ani. Woesie deɛ wonnim nyansa baako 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 ɛna wotumi nom dɔ se ɛna bɛma wɔfa wo deɛ wotumi nkan ɛna metumi wo da se ɛ sɛ mammu ɛna bɛ mebu paa sɛ mebu paa so adeɛ mayɛ dɛ se mammu baako baako se wonim nyansa wo kɛse mayɛ kɔ kɔdɛ wo na wotumi yɛ saa de wotumi yɛ saa de ne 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 kaa sɛ nti wɔn sɛ wɔba ne nkyɛn no wodwane deɛ woyɛ no nyɛ ɛsɛ sɛ ti obiara deɛ ɛsɛ ti fo no Tɔtrɔfo no obiara te wɔn mu asɛm o. Ɛna me ne wo da nyinaa wo kɔ tɛm sisi na wo ka ɛna wo da. Wode ne mu asɛm ɛkɔɛ na wode ne mu asɛm ɛkɔ. Ne mu asɛm na ɛkɔɛ na wode ne mu asɛm ɛna me ne wo tete tete na me ne wo da wo de ka ho. Hɛ pɔgye pɔgye so wɛ wonya ɔba wonya ɔba na afɔ abɔfra akora pɔte pɔte si wo me ne wo dada wonya ɔba o. Hwɛ biribiara wonya ɔba o. Ne wayɛ de no wonya ɔba. Mekyerɛ me me ka kyerɛ wo pere wonya ɔba. Na ma baabi a ɔde me kɔeɛ no, ka kyerɛ me sɛ ɔmfa polisi ɔmɛfa me nkɔ. Ka kyerɛ me sɛ ɔmfa polisi ɔmɛfa me mɛfa me nkɔ. Why? Me metaa de kura nkokɔ na wonyɛ bi da. Na wote ase a mɛma wɔyɛ wɔyɛ 2 years ɔware brɛ me. Woyɛ de de na wobɛgyina so ka kyerɛ ɔmo sɛ mehwɛ akora no hwɛ no anaa ɛna mese sika o. Mehwɛ no na ka kyerɛ me. Mepɛ sɛ ɔmo frɛ me a ɔmo frɛ me a mɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo mmusa sɛ ɔmo ɔmo nyi ɛnsɛ no ɔmo nyi me mfiri hɔ mfa me nhyɛ mu. Na ɔmo ɔmo hu sɛ woyɛ papa a ɔmo nyi me mfiri mfa me nhyɛ mu na ɔmo hu sɛ woyɛ papa a wonyɛ papa. Wo Eti akwan no du wadu obi a wagya wo no wo yɛ correct nipa asɔre saa hwɛ obi ti obi ti wo bɛɛ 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 Christmas kurafo na ɔma no ba one cedi po ebi a wodi sika 3 days bia wodi sika ebi bɛyɛ week na mesɛ no obi ebi bɛyɛ week na mesɛ no obi ebi de ɔkɔ mɛfɔ so na bɛyɛ dɛ na mɛ kabrɛ wo ɛwo wo so ɔbɛn na ɔba nti a ɛno ne fa wo yɛ ɔkɔ wi ade kɔbu sɛ ɔmo sɛ ɛgɛ na wɔne ti wo firi ɛma sɛ yɛ gya kurafo ɛbɛfu ka kyerɛ sɛ Na adɛn na wobɛbisa wobɛbisa wɔn asɛm a woba na woagye a wonnim me? Wonni nyansa. Wei na te, yɛ no na ti o. Wei ɔbɛ bɛ bɛma fura ti. Eti ogya mi na asoma me. Yɛ ɔsɛ bɛ kɔbɛrɛ yɛ mi na asoma me. Na nso mi live mi mi live mi life. Sɛ mi ne obi wɔ hɔ na wosɛ ɛyɛ ɔyɛ na wo na ɔbɛyɛ ɔho no. Bɛma kyerɛ wɔn kyerɛ ɛnyɛ force. Wo yɛ ɔde ano afa. Asoma wo kɔ kɔfɔ n'akyi a wɔne obi kɔ anim yɛ ɔka kyerɛ mi sɛ me ne ɔba ɔte ma asoma sɛ ma fira. Adɛn na obi a ɔte m'ase kɔtene m'afa na sɛ wo sɛ Babilon ho? Babilon, meka meka me maame me maame firi hyɛ nan, nka me hyɛ kɔhyɛ dɛ nan, a me maame wo me ma no nufu sɛ wo Kwabena, sɛ wɔmfa abran ma manhyɛ no a, metaa ne pa koro, wofa wo mɛma nkɔso mu wɔ hɔ, 10,000 years, me tua me, me me hyia me mama no, sɛ wo so wɔ kɔkɔ sɛ mma ɔne me mmɔ ho suban, sɛ sɛ wo sɛ mewɔ fie ɔmɔ mmra bɛgye me, ɔmɛfa no kɔso station, obiara te wo nka, obiara so nim. Okay, menim sɛ asɛm a Kudwo kaeɛ no sɛdeɛ ɛteɛ biara no wote. Wɔse wonyɛ ba nti na wafa wo bi agyaa wɔ. Wɔdi me bi agyaa me. Ɛ ɔka ne sɛn? Ɔse menyɛ ɔbaa nti na wɔdi me bi agyaa me no. Na ayɛ ɔbaa? Ɔ meyɛ ɔbaa. Wɔso ɔno na ɔmbu me sɛ meyɛ ɔbaa. Ɔno na emu sɛ ɔyɛ ɔbaa. Nti wo ne ne te hɔ nyinaa wɔ ne ɔda nyinaa no na ɔmu sɛ ɔyɛ ɔbaa. Ɔnim sɛ ɔfa bɛrima tɔ. Hmm? Ɛwɔ ɔno ɔne wɔ mama. Sɛ sɛ wo jealous no. Me jealous no because me ne bɛrima na te because nea nea a wode ma nea a wode ma wo me nyɔnko baa no saa na me nso wo nyɔnko bɛrima no nso yɛ dɛ ɛde ma me nti why not sɛ me me jealous wo because me me jealous wo anka me nfrɛ wo nka nkyɛn wo sɛ kudwo wonya ɔbaa a ɔte w'asɛm ase afa. o wɔ no deɛ ɔbɛtumi aka na ebia wo wo pɛ sɛ wohwɛ ne response. Mama kudwo mpɛ ne wiem. Kudwo, na mepɛ ne papa ba na me bi ɔyɛ me ɔfrɛ me didi mmase atam no ɛfiri hɔ na boy no ne ho anyɛ me yi bio. Okay. Hello, Kudwo. Mama, yes, Afi. Yeah, good afternoon, Kudwo. Na apam te sɛn? Nyame adom. Yɛda Kristo ase. Ɛm Kojo, Comfort se wo ne na wɔ akoda no. Ɛm sɛdeɛ wɔ sɛ wosi hwɛ no no, wontumi nhwɛ no saa. Sɛn na ɛteɛ? Yɛ na meda ase. Na yɛkɔyɛ de sɛ ɛyɛ sɛ bi ahwɛ a mehwɛ no mentumi nhwɛ no. Wiase no nokorɛ nnipa yɛ sɛ ɔka no sɛsɛ. Na sɛ ni yɛde sika yɛde sika kɔma obi sɛ ɛyɛ dɛn ebi nso bɛyɛ twa. Yɛde sika sɛ kɔyɛ basaa ɛna wo so no woyɛ ɔbɛ yi a na mene wɔ no ɛna wofɛ n'akyi ɛna obi kɔ ne yɛ abla ne nim. Nti akyire a woka kyerɛ me sɛ sɛ wo ne obi ano nti no, sɛ ɛbɛyɛ na menim meyɛ obi a ɔde atom atom ase a memfa. Ei, ɛna na menka ade na mesu menyaa obi. Ɛna me so yɛe, me so mefae. Nti akyire no akyire no menim sɛ saa wo ne obi ano. Ɔho. Mampatɛ wotie me ka no. Metie wo papaapa Kojo. Ah, nti akyire no menim sɛ wo ne obi ano. Sɛ sɛ sɛ, na adeɛ na ayɛ obi a mene ne no, mene ne ayɛ na ɛna wotumi fa ma tumi wie no. Ɛkɔnyinsɛn. Ɛna ɔso wɔn deɛ wɔayɛ wɔyɛ wɔyɛ ne nsɛn a deɛ ne nsia yie. Ɛna ɔso nyinsɛn no na wotumi ka wɔn ne daa bia ne nim nso nim sɛ ebi a ɔso ne obi nim. Nti sɛ yɛka kɔn kɔ a akɔyɛ sɛ yɛsi kutu ano ne ne ba. Ɛnti na wɔn asɛ wɔn ani na ɛkɔ ma me. Eyi na ɔne ya ɛna me m'abusuafo nyinaa meka kyerɛ wɔn sɛ o ɛyɛ nea ɛsi yɛ ne nyi ne mu. Ɛno nso ne mɛyɛ. Ɛna me nso meyɛ obi a me ne me kɔ ne mu bi na me nso meyɛ me ne kyerɛ kakra. Nti ɛkyɛ na wɔka kyerɛ me sɛ ɛna sɛ ɔda kɔ sukuu na nti abia ɛsɛ ɛni yɛ ɛna me nso kɔ abɔne me kaa me di adwuma ha sɛn nti nti meto bo na ɛna asɛ ɛbɛyɛ asɛ na ɛde ma nyɛ sika no dakwan yɛ ɛkɔ ɛna me kyerɛ mu saa nso ate nti na nso me yɛ ya na ɔba sɛ ɛyɛ ɛyɛ adwuma bi na sɛ ɔkɔ yi ɛna nso ɛyɛ adwuma bi na ɛde ɛde aseɛ ɛna nso sɛ ɛyɛ adwuma bi a ɛkɔ ada kwan bɛyɛ de ɛna brɛ na ɔkɔ ɛna nso de ne problem Ɔba na meyɛ sisi ase mu sɛ sɛ wo deɛ ba awokɔ adwuma a awokɔ nko adeɛ a obetumi agye no ɛna nso ɔba deɛ ɔfa no ɔfa ɔba no ma obi ɔn nti sɛ wotumi fa no ma obi deɛ a ne style de bi a motumi wotumi ma me ba no bɛda me nkyɛn nyinaa wobɛ kasakasa mu wokasa kyɛm yɛ fɔf wohu ne ɛsɛ anigye deɛ na otumi bɛ adwuma mu ɛbɛyɛ kyɛtɛ ɛno no ɛnyɛ sɛ papa nko ara yɛbɛyɛ biara ne kyerɛ sɛ asɛ bɛyɛ no ɔne papa bi Ɛna ɔno nso no ɔfɛ buo yɛ dɛ ɛma wo. Ade. Okay. Ɔfɛ buo yɛ dɛ ɛma wo. Ɔyɛ mi sɛ ma. Nti ɛkɔ yɛ na mo kyerɛ mi sɛ o. Ebuo na ahofa ma mi ne saa nneɛma nneɛma na awo nya no. Ɛnyɛ adeɛ a me so no ne bɛma te. Wɔka kyerɛ mi sɛ me ne adan no deɛ wotumi yɛ dɛ ɛne me mfra. Ɛne me ahofa no me sɛ yɛ dɛ nyɛ adan ayɛ. Nti nyɛ adan na akɔsɛ wɔsan ba back na me sɛ daabi. Kyerɛ sɛ bi a wo pɛ w'asɛm yi o, ebi a biribi nti a ayɛ dɛ wode pɛ. Sɛ me nni dan na sɛ wo nso ba me nkyɛn na sɛ bɛrima no a wo ne te no nso ɔno nso ba obi nkyɛn na sɛ ɔkɔ na ɔno ɔno ɔkɔ dan no bi a, me nso menni ne hwee bi. Nti akyiri no mehu sɛ me ne baabi te. Me ne bia no te na sɛ ɔbaa na ɔyɛ ne ya bi, ɔbaa na bisa me ho nsɛm kyerɛ bia no, ɛna bɛyɛ wei de sei, ɛna bɛyɛ wei de sei, ɛna bia no so no, me ne bia no akasa, ɛna bia no ahu bia ɔhu. Nti bɛbɛka sɛ meyɛ na ɛyɛ adeɛ no ɔbɛtie. Ɛna wo sɛ mekyerɛ bia nanso nka aba hɔ bɛkyerɛ mekyerɛ bia no sɛ sei ne sei na meteɛ na wokura mpo no ɔn nsɛm bebree yɛbɛka biara sɛ ɔno biara na ɔno sɛ ɔnyɛ correct ɔno papa nsɛm biara ɛmfa kwan mu ɛna sɛ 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 deɛ wɔsɛ akwan fa akwan kɔ sukuu a ɛsi na yɛtena asɛm adura yi nti na tɛbu akara ma na meyɛ deɛ nsa akwan nkɔ nti ɛno a ɛno ne 3 days na meyɛ adwuma na afrɛ me sɛ akwan yi di wofrɛ me sɛ ɛwokɔ afrɛ me ɛnyɛ bɛyɛ 7 Saa kwan no bi nam so agya. Wode obi a menyini problem me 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 ba daakye nti me bi a mɛfrɛ na abɛde abɛyi sika. Eti sɛ yesu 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 me bi daakye no na me bi wɔ a meyɛ de fa load na mekɔɛ. Eti ka mɛsɛ me sika nsa nfa ma otu a wɔka sɛ wɔma ade nkye. Ade kye a na wɔbɛgye sika. Nti ɔna ɔfrɛ me ɔka sɛ me sɛ o ade akye na me sɛ o sɛ me bi daakye mɛsɛ me sika ama wo. Ɛna me sɛ o ɛna me bi wɔ na me sɛ me sika nyɛ de ɛmfa ma wo. Enti Amewura hyia no toko koko ano yɛ sɛ wɔde abufuo firi wɔde ka akɔ ne fie ɛne biara koraa akɔ yɛ de koraa ma biara koraa wɔka kyerɛ biara sɛ wɔde bi wɔtua no pa wɔbɛnyi bi ɛna biara biara ma yɛ 10 cedis wɔyɛ de ɔfa nkɔ ɛna saa ba me nkyɛn ɔbaa no kyerɛ wɔn ntubaseɛ ne nyansa bi sɛ ɔba bɛto mpanyinfoɔ obi a ɔbɛkyia obi a na ɔbaa yɛ de nkokɔ yɛ hyia me nku ɛyɛ ntumi ɛyɛ ntumi twitwa no saa wɔn so àwọn onígbà sísẹ́ nígbà gbogbo ọdún bí wọn mempɛ nti ɛbɛyɛ a nka wode to bɛma yɛyere yɛnyina baabi na yɛdɛn yɛn nyinaa sɛ mo problem no sɛ wɔn sɛ wode twitwa mu wɔayɛ wɔayɛ m'ataade mu deɛ adwuma ta wɔn so na wɔn mɔ pamɔfoɔ wɔayɛ m'ataade mu ɛna megye me ho na megye me ho na megye baabi gyina yɛ asɛ wɔn kasa mi sɛ kaa bi adwuma mi nya accident awu na wɔkɔ nkɔ deɛ. Ah, ɛsɛ sɛ meka kyerɛ me no, saa sɛ me no, saa na memeteɛ no, mebu me ho nti no, mepɛ sɛ bi a nsɛnsɛm bebree bɛpue. Ɛna mekɔpɛ baabi bi a ɛdi a mepata hɔ ara na woburu me wie ara na ayɛ dɛn, wokɔe. Nti wokɔe no, manka mekɔ bɛ menim sɛ wɔde aba bɛwɔ no nkɔ bɛbi sei. Nti bia meyɛ adwuma na madam bi frɛ me sɛ ahuru, mate sɛ obi a na ɔne yɛ no ɛne ɛne ɛkasa wɔ TV so na ɛne sɛ menim. Nti ɛsɛ sɛ meka no ma obi sɛ mekɔtie. Tiritiri no, na ɛyɛ saa. Me nso wo baako akɔ hospital, mekɔbɔɔ ka. Enti mekɔɛ na wokyerɛ me sɛ sika na wɔde kɔɛ no anso. Wobaa ekura obi abɛma sika na mekɔɛ no anso. Woba me station yɛ de bɛbi. Wode wɔn ti yɛ na wonim nyansa sɛ sika na anso da. Enti wobaa wɔ m'ani hɔ. Enti wode ma me mmra. Station biara kɛ na wɔn asɛm sɛ deɛ wɔn papa de yɛ ti na sɛ ɛm sɛ wiase bɛbaa na wode wotumi ka kyerɛ ɛgye gyina bi nka sɛ wɔn papa na meyɛ dii ɛna meka kyerɛ sɛ wode to mu. Menya sika a mede bɛyɛ dɛ mede bɛma wo. Ɛna ɔgye sika no kora mpo no wayɛ bi ayɛ dɛ akɔtua na mese yo mate. Na me mayi m'ani na mede meyɛ m'adwuma. Deɛ wɔ mepɛ sɛ ɔkyerɛ me asɛm mepɛ sɛ ɔkyerɛ me deɛ nti a ɔde me baa hɔ sɛ akwaa mehwɛ no mepɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ biribi sei. Wo bɛ wode bɛma te wotumi frɛ me sɛ me sɛ me sika yɛ ti me sɛ no. Wotumi frɛ me sɛ me ma ma me bɛ sika yi wotumi frɛ me sɛ wokunu me sika ti ma me sika bɛkɔ ne ti me ba sika me sika bɛkɔ ne ti. Obra ɔne bɛrima foforɔ te nyinaa. Ɔne bɛma foforɔ te nyinaa sɛ ɔpaatɔ ɔmo sɛ ɔmo bisa sɛ ɔne bɛma foforɔ te no mɛmɛ saa sɛ ne sika ma ne ɛde tɔ aduane di abere a mɛma ma ne bɛn sika no wɔ mɛ saa sɛ ne sika foforɔ ɛna mede tɔ aduane di ɔyɛ bi ofi fɛm sɛ obi a ne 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 sɛ kɔ ne ti ne sɛ obi a adeɛ ne yɛ gye 20 30 na ɔkpa wagye na ɔyɛ na kɔ ne ti ne ti pɛpɛ ne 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 isu yɛ ne ne wɔ nti ɔmo sɛ ne wɔ ɔbaa te ne deɛ ɔtuma kɔ ne kurom na ne fi ne kurom ɔtuma kɔ ne kurom akɔ bisa deɛ n'ase sɛ deɛ na ɔne kɔ ne ti ne firi fa Ɛma ne san kɔ akɔfrɛ me na ɔka sɛ wo bɛwɔ ayɛ na wate ɛwɔ ɛyi ɛyi tv so na ɛyɛ ampa. Ɛna sɛ menim. Eti kɔyɛ sɛ deɛ mebɛyɛ yi anka metumi a mewɔ menim adeɛ pɔtee adeɛ no memu ɔgye fi hɔ. Na ɛyi Kudwo Kudwo ababaa yi kura ɛyi Comfort ɛnna wɔbaa yɛ yi na wɔka kyerɛ yɛ sɛ ɔno adeɛ a yɛfrɛ no sex kura wɔn pɛ wɔbaa wɔn pɛ sex dodoɔ si dɛn Ɛna ɔfa w'akyi san ne bɛrima foforɔ kɔda nyem. Maa sɛ ɔkɛ nyinaa nkutu sɛ nso nitwa. Mede yi afɛ deɛ ne nipa ɛna ɔkara kɔ kyɛm. Yɛ mede kɔta me nkyɛn ne m'abusuafoɔ. Ɛmɛ sɛ ne soa mo ne ne ma mo wɔn kɔ guo yɛ deɛ ɛmɔ wɔn. Eti mi te sɛ ɔka akyɛ mi sɛ mebu no tu sɛ tɛmi ne wɔn nneɛma nneɛma mɛna mɛte wɔn pɛ maa horɔ wobɛtumi ɔbaa agya horɔ so na meyɛ ayɛ. Enti kwan a mede no kɔɔ so no, mewɔ nnamfo bi a esi hɔ a me ne wɔn di agorɔ nso. Wohu sɛ me ne wɔn redi agorɔ no ɛnna. Na me bo afuw, otumi gyina asɛm fɔfɔɔfɔ fon so keka n'adwene kyerɛ me, nea ɛsɛ fata nyinaa. Ɔboro me nnua, kyerɛ sɛ nnua a ɔboro me deɛ, meyɛ sɛ meyɛ aduan aba deɛ anka mawu dadadada. Waboro me nnua. Kuya, Waboro me nnua na wobɛhu sɛ bere bɛn na wobɛhu sɛ wɔne barima foforɔ afa furo? Ma, nea ɛkɔɔ ne sɛ, na me ne me bra te. Ɔka kyerɛ me sɛ menni dan deɛ a, Ɔkɔpɛ ɔkɔpɛ obi a ɔwɔ dan na ɔne no atena. Ɛna mo nso yi o ɔkɔ ne ne dan nso ɔkɔpɛ obi. Ɛna akɔ na ɔne bɛrima foforɔ kɔkɔ ɛkɔ ɛkɔ da. Eti mi ni wɔn da adeɛ ɔwɔ mu. Ɛna ɔsi baabi mi nim. Ɛna mi ni wɔn fi deɛ ɔwɔ mu ɔsi baabi mi nim ɔsi o ɛna mi de ma yɛ mate. Nti ɛkyɛ ɔne bɛrima no nim no ɔwɔ sɛ ɔba ne da. Ɔba ne fie ma ne ne da bi ɛnyɛ na ɔkɔ. Ɛna ɔsi dabi a. Ɛna maka no kɔ ɛkyɛ no. Ɛna ɔsi dabi nim. Na wokɔ bere wokɔ wa no na wokɔ yadeɛ deɛ nsɛnsɛm deɛ medeɛ meyi m'ani ti me ti ba me mɛ sika na mekɔ me ba mɛ sika na mekɔ me ne firi yɛ sɛ me ne gya so me ne me ne sɛ yɛ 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 ne ba me ne wo so ba me nkyɛn wotu ba me wotu ba me gya me gya me gya nyinaa ne wɔne bɔɔ na ɔne bɔɔ no bɔɔ na ɔne na wo no bɔɔ no ewu a bɛma bɛma ne fama ne nti bɛyɛ bi di na tɛm ne ba fie ba gye ne ba kotoa no okɔ fie ba gye ne ba kotoa na wɔn no a me ne gya go bɛn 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 ne fia bɔɔ no ne kyɛ Wɔfa mu obi ama no sɛ meyɛ nipa. Wo wura no mmoa ma ma yɛ gyimifoɔ no wɔn a wɔyɛ me ba ato nsa ɛnda na ma wo ba yɛ no akware okura me meyɛ ba sɛ meyɛ meyɛ bi na mesia meyɛ nipa meyɛ bɛ bi ɛsɛ nsi na bia na wɔyi ɔba no kasa kasa wɔn frɔf ɛmi de yi meyɛ na ɔkɔ wɔn ne kɔ bi ɛmi de bi asɛm ayɛ bi na meyɛ asɛ meyɛ nfa mo hɔ na metwa aso na meyɛ de mepie kɔɔ yi ebi pie kɔɔ so na ɔba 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 dan mi dan mi ama de kye bɛ dan mi dan ma de kye a mene te sɛ wokɔ abɔ deɛ mene ɛsɛ kɔ bi a mene wɔ Wobaeɛ na wode bɛma ade kyerɛ me sɛ ade kyerɛ me sɛ wokɔ ɛna wokɔɛ. Ɛti no mehu sɛ wode bɛma me sɛ ɛdɛ ɛne ma sɛ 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 ɔka woba me sɛ biribi no ka mepa ho nsa asɛm. Ba ba wo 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 sɛnse hu yɛ asɛ duru baabi no wo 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 suspect yɛ sɛ ɔnyem adɛn na wo wankɔ ankɔhwehwɛ mu like wan wo de no kɔ hospital kwam yɛ hu sɛ wɔnyem wɔ sɛ nka wo wo mugu bɛrima foforɔ ba so. Ma yɛkɔyɛ yɛkɔyɛ ne sɛ ɔho yɛ no ɔba ha asɛm no bɛn firi ɛde sɛ ɛgye ne sampo nti sɛ saa na ne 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 wɔ na yɛsɛ ne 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 asi no a ɛtumi yɛ dɛn ɛsɛ mɛ mɛkɛgye ɛbi yɛ nyɛ din a me ne nim sɛ ɔne bɛma mfrɛ me no nti na meba me nkyɛn ɛma me da nti wɔn na mebisa sɛ adeɛ sɛ ne sɛ na mahu na ɛyɛ ampa anaa na ɔsɛ daabi wone bɛma biara yɛ dɛ ɛnwene ɛna mesɛ wone bɛma biara nyɛ me biara mede maayɛ dɛ mate nti ɛbɛyɛ deɛ a ma me nkɔ ne me yɛ sɛ wonim a ne me kɔhu sese na ɔsɛ wonim nti na asɛ meyɛ adwuma me ne me ba sɛ baako yɛ adwuma na ɔfrɛ me fon sɛ ɛnkɔ na wosu wosu gidigidi sɛ wopa me kyɛw paa nea wayɛ me no ho memfa nkyɛw wo na mete adɛn ɛnkɔ na mpɛ sɛ wobɛka ɛna mesɛ wɔde ma nsa bɛka ɛyɛ meyɛ mɛka asɛm kora kyerɛ me ɛna wo se sei ne sei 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 na wokura mpo no. Ne deɛ mepɛ sɛ mete asɛm no ase ne ɔne ɔne obi akɔnyem ɛna sɛ ah adeɛ na woka kyerɛ mi deɛ mene yɛ mene yɛ ayɛ o sɛ mene na mene yɛ ayɛ na wotumi ka ne bɛma wofi akɔnyem a wosan ba no mene mene wo daa me so menim nti no ɛbɛyɛ a kama meyɛ dɛ ma meyɛ fie a wo sɛ yɛ daabi sɛ wone bi te nti mehu obi a ɔte m'asɛm ase a memfa na mesɛ meyɛ meya Na ɛha me paa sɛ ɔbaa no ne nyaeɛ na sɛ wotumi fa m'akyi ne obi foforɔ ba kɔnim. Ebia na ɔde yaw na ɛfaa w'akyi because ɛno ɔka kyerɛ yɛ sɛ sɛbi o sɛbi ɛnyɛ ado na wode n'ase didi n'atɛm sɛ bi a oh um, sorry to say o um, otwa kankan ne nyinaa na wodi wodidi n'atɛm. Na na ewiase na wɔn ɔho sɛ ɔka akɔsi nipa a ɔnyɛ yi metumi nyina baabi ɔbaa me ne na da ayɛ bibi pɛn no metumi nyɛ baabi ɛsɛ no mekɔyɛ ne sɛ ɔwɔ ba ketewa no me ba no ne m'ani yɛ meya a mekɔbisa maame sɛ ma sɛ ne seeseesei na akora n'ani yɛ dɛ ɛteɛ na ɔsɛ o ade dɛ ne wɔ yare bi wɔ no so ana na me sɛ o menim ɛti bɛ a mekora mpo no ɛkora na wɔ fie na mebisa sɛ ah na maadewa yare bi na wokyerɛ me sɛ ɔwɔ wɔ so no mpakyɛw saa yare no ɛkɔ anaa Ɛna ɔsɛ wɔn kɔsa ho yadeɛ na mesɛ ebi a ɛna ama akwadaa yɛ den na ebi ayɛ alcohol no eti ɛka mekɔ bɔɔ kaade kɔ hospital ɛma bibi wɔ ho ɛma mede kɔ hospital na ne nyinaa yɛ den efi hɔ ɛkɔ yi eti ɛkyɛ na wokyerɛ mu sɛ ɔde ayɛ nkɔ ɛno nso baako nso sɛ wokyerɛ mu sɛ ɛsɛ wo ne obi nim nti meyɛ obi a menyɛ dɛ memfa nso sɛ ɔka sɛ mate me deɛ yɛ meya na yɛ meya paa sɛ made mede nase ɛto ho sɛ dabi saa mistake menim yɛ Memfa n'ase me memfa n'ase mpo ho sɛ ebia m'agya sɛ ne sei mekɔ amene ko ɛkasa Eh, Kujo, Kujo. Mamba te tete. Kujo, eh, mia m'adwoa. Wobɛtumi asoa wɔ me ti so aka ntam sɛ wo Kujo, wo ne ataa mfrɛ me mfa m'ase ndi m'atam. Kujo. Hwɛ, me no tena yɛ ɔ. Mamfa kwan bɔne sɛ me no tena, na mepɛ w'asɛm papa. Na Kwabena wɔ 8 months. Kwabena no wɔ 8 months na wo frɛ no ne wo ne ne kasa mpa no gɛ no agye kɔɔ no eh me ne me kunu afɛ me kunu biom na mo tweetwee me Kudwo sɛ owura fie a mekae paapa. Maga ate ɛ ewiase no sɛ asantefo keka wɔn asɛm sɛ nti yɛ ne ntia na ɛkɔ ɛna sɛ yɛn mo ani agye so a wote akɔnɔ nyɛ de. Me no meyɛ obi a me ne wo te no saa mistake wo sɛ me biem ano me ne ma ɛyɛ ataase no me biem ano ka kyerɛ wo sɛ yɛyɛ asika nka adeɛ Kujo wo nka nokorɛ woyɛ torofoɔ nti me ne wafie na woyɛ torofoɔ na wode saa nso aba studio ha sɛ woyɛ torofoɔ Kujo me ne credit nka me frɛ wo fie anaasɛ later Kujo. Wo de wo tie bi wo tie bi asɛm a meka no wo tie bi Mentie wo. Ɛyɛ nokorɛ sɛ me me mede aseɛ du ase ma meyɛ bunu ni ɛbɛyɛ asanteni. Ma memfa me kunu nsuo. Paapa wobɛtumi ayɛ. Ah, ma memfa me kunu nsuo kɔma obi asɛ ɛni menyɛ baabi. Ɛma gɛɛ no so nyɛ baabi ɛnto ho sɛ. Kujo wobɛtumi ayɛ o, wobɛtumi. Ɔwɔ mɛtumi ayɛ ayɛ yi mɛtumi mɛ dua abɛ a ɛyi mi kasa mɛ dua akyi mɛtumi mɛ dua fɔn. Ɛnyɛ mi studio ha, mi studio kura deɛ mo dua. Aa mi yi mi saa saa wɔn na akɔ gya ti yɛ so ɛyɛ kaa no sɛ nkwaso kɔkɔ mmaa mi fɔ mu wɔn bɛ ti yɛ sɛ wɔn collect. Saa nsɛm a wokekaeɛ no, wonyɛ correct. Adɛn nti na bɛrima a woka kyerɛ no sɛ wobɛka kyerɛ no sɛ akwadaa a wode kɔto sukuu no yɛ bɛrima no a wowɔ no tiri na deɛ ɔde woka kyerɛ no sɛ wo nso wobɛsa ka kyerɛ no sɛ wosoa mo sɛ ɔde akwadaa kɔto sukuu. Ɛna wobɛfa me kɔɔ me soa mekyerɛ sɛ mesɛ wo soa na me sɛ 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 sika ni wɔ nti sika ba me hɔ a mede akwadaa bɛkɔ ɛna ɔwɔ ane kɔ wosoa ate ase sɛ yii wate na ɔmo yɛ yɛ ne yɛbɛkɔ Ɛna me kyerɛ me sɛ yɛ me kɔ fie nti me nyinaa yɛ dɛ kɔ fie na adɛn nti na sɛ biribi a wokɔ kyerɛ ma wonkyerɛ mu nka nokorɛ wɔ mu ɛnkyerɛ mo Wonka nokorɛ Kudwo. Kudwo wo sɛ. Mebisa sɛ akwaa no memmɔ wo sika anaa menhwɛ no anaa Ɛhɔ deɛ ɛbɛba ɛhɔ koraa deɛ ɛbɛba Kudwo yɛnhwɛ sɛ woka sɛ bi a. Um, wontumi nni no atam sɛdeɛ wosi kan yi akodwo anura atamdidi a wode dii Comfort a wɔte ha yi. Ɛma me hunu sɛ asɛm a Comfort woka no wobɛtumi aka akyerɛ no. Because anura sɛ deɛ wosi dii na mesɛ fam. Na station wɔ me ma sa me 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 adwuma fɛ pɔdi. Atamdidi deɛ ɔbɛtumi di m'atam wɔ station hɔ ɛbɛ gu m'anim ase bɛkeka nsɛm a ɛnim sɛ akwadaa no mma ne sika kura mpo da. Eti sɛ medi atam a na afei de me nsa nka ho. Ɛna ba gyimifoɔ ɛyi wo sɛ ɔbaafo wonyɛ ba nti na sɛdeɛ sɛdeɛ medi wo bi agya wɔ so many things wokeka nsɛm bebree adidi atam no ano ɔhye. Na ɛno no ɛnyɛ ano ɛnyɛ ano no ɛnyɛ ano ya anwu fui eti sɛ ɛnyɛ ano sɛ saa mistake sɛ saa asɛm no mɛ mi bi sɛ bi ano no ɛno no na meka deɛ a ɛnyɛ no nyɛ sɔre sɛ bi na ase bɛ sɛ saa nneɛma no ɔboa. Berɛ a wo ne Comfort retena no, obi anka nkyerɛ wo sɛ ababaawa wei ebia sɛdeɛ w'anom wii pɛn anaa wɔnim nom anaa biribi sɛ no wɔbɛhu sɛ ebia abaa wei koraa yɛne ne ntena. Woante da? Maa ne kɔsi yɛn sɛ gay no ahyɛseɛ no ɔbaa station hɔ na menim baabiara ɛna ɔbaa so bɛpɛ fon afei afei bi na ɛni so bɛda gyina akyi. Ɛna ɔsɛ maame me fon yi deɛ Kate so nkyɛn mɛ Kate nso ampa ma ne yɛ ampa afrɛ no. Ɛna mɛ Kate nso a mede fon maa sɛ frɛ nipa na wofrɛ no. Ɛna afrɛ no wie ɔsɛ o wo fon yi kura yɛ free. Ɛna mɛ sɛ o esi akora me tɔn kura mpo ɛni bɛyɛ week mpo. Ɛna ɔsɛ menya sika me nto ma wo. Eti mekɔ mekɔ mɛyi m'anim nam baabi ɛna ɔbaa ne nkyɛn sɛ mɛfa me nɔma ma wo na wobɛfrɛ me. Ma wo ti ɛna ɔsɛ ɔsɛ bɛfrɛ me na mɛ sɛ o ɛyɛ agye na mebɔ me nɔma ma wo. Eti daakye mewɔ fie a na wo sɛ woba me nkyɛn. Ɛna sei, na wo sɛ wobɛfrɛ me, wofrɛ me a wonka me, woba me nkyɛn bɛyɛ dɛn? Ɛna me sɛ, wɛrɛ mate. Nti sɛ wode waka sɛ woba me nkyɛn a, mede mewɔ fie. Mekɔ mayi m'ani koraa mpo ada na wofrɛ me sɛ woabɛduru. Nti asɛm a bɛka kyerɛ me sɛ, mimi sika na wobɛgyeeɛ no, wokɔdi wowɔ osuo kyɛfa da bi wɔ hɔ anka wode yi sika no kɔyɛ deɛ ɛkɔma no akɔyɛ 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 sikaduro anaa akɔpɛ sika firi hɔ. Ɛna me sɛ, ei, na wo saa na woteɛ? Adɛn nti na wɔde ɔbra na ma wo sika a wo sɛ wode sika no kɔyɛ ɛkɔyɛ deɛ ɛkɔyɛ aduru agye sika? Enti wokaa saa no, mamfa anyɛ asɛm bi na mede meyii m'ani, na mese, O, Okuafo no, sɛ awɔsɛ bi anka no, wonyɛ obi a ɔbɛyɛ ayi nti, na meyi m'ani ma wo. Enti na minnim. Enti bɛyɛ bɛyɛ 2 weeks a na ɔka kyerɛ me sɛ wonim, na mese, Ah, saa, ma menkɔ kyɛke hɔ na ɔse daabi. Na ɔka sɛ, Wotie, na ɔse, ma menkɔ hɔ mekɔ kyɛke hɔ, na wonim. Na mese, Ah. Enti ɔyii m'atare, kɔyɛ menim sɛ saa saa life teɛ, wɔbɛyi m'atare gidigidi. Ɛwɔ akwankyɛn ma bere bi koraa anadwo bɛ bɛyɛ 11 mu ɔma bere bi koraa bɛyɛ ase maame sɛ wode bɛma yɛma ɛnyɛ sɛ ɔsɛ mɛtumi ayɛ no abɔnten ɔsɛ mɛ sɛ kɔyi nyinsɛn mu ɛna mɛ sɛ mɛ mɛ fam deɛ yɛyi nyinsɛn mu ɛmi asante ba mɛ sa ɔbɛn ba yɛyi nyinsɛn nti ɛbɛyɛ deɛ a wo ɛna wo sɛ da wo ɛma yɛ kɔ wo si bɛyɛ bɛyɛ one week sɛ mɛ mɛ sɛ kɔyi nyinsɛn no ɛna mɛ sɛ oyi mɛ mɛ sɛ kɔyi nyinsɛn a mɛ de ne mɛ bi yɛ den ɛma wo ti sɛ wo wo a gyae. Enti na ɔno ara ka kyerɛ me sɛ, saa atɛn no a na ɔno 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 bɛnya no sɛ ɔpɛ sika no, afei sɛ na ɔboa, na na ɔpɛ sika kɔma ne somkyɛfo da na mma yɛ deɛ ɛyɛ bɛduru ama no. Na me sɛ, ah, saa na na woteɛ. Enti me ne bɛtra no akyire bɛyɛ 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 3 weeks time. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, saa na ɔpɛ sɛ ɔne me tra nti na na ɔyɛ dɛ, ɔyɛ saa. Na na ɔyɛ me nti afei na manyem no. Na nso wɔn, eyi ase no, ɛsɛ ɔka akora kyerɛ me sɛ sei. Adɛn nti na meka sɛ ma no nkɔkyɛke wo sɛ wonte ase na menyɛ ɛnkyɛke. Nti obi obi na obi na ta obi a obi na kura ne nkyɛn ɛwɔ kra ma ne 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 big ma ɔkra ne sa otumi da ne nkyɛn ɔkra ne mu ya ɛso na mefa mo nka nyɛ ne hwee ɔma ɔte ɔma fa mo nka na ɔkra ne ba otumi fa so sɛ me ne kura ɛde ne kura de ne si na saa ne na ne yɛ adwuma sɛ mede wo ka wo ka ne de si ara sɛ meyɛ wo ka ne si ara sɛ meyɛ adwuma ka ne si firi ya nti ne bɛyɛ a wo deɛ sɛ menya dan a na waba ɔne na watena. Ɛyɛ na ɔpɛ sɛ wo sɛ ne wo ɛne no na ɔpɛ ne nyinaa. Ɔpɛ sɛ me ɛtumi bɛ fɔn sɛ me mɛ kɔ fie me mɛ kɔ bia me firi eti bɛɛ bi na mɛ yɛ yie bi ɛwɔ kurom ɛm so eti ɛna mi ɔmo mi yɛ de kye ɛna gyansi aso gyansi ndɔ adeɛ no mi ti fo no ɔmo aboa me pɛn. Ee me baa yɛ sɛ me ni nyinaa no kyama ma de ne ɛyi ne nipa nyina obiara ne eyi ne maa yɛ sese eti hɔ na meyɛ adwuma ti sɛ me ɔsɛn wɔn na ɛyɛ etumi tumi nna ɔka mu na me yi nti bɛyɛ a me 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 kɔ yie no kɔ me tia nkɔ na me nfa nkɔ me nfa nkɔ bia me firi ɛna me de nkɔ yɛ na ɔsɛ o ese mi de wontumi nsa yɛ deɛ ɛnsa nsa wɔ akyi mma nti wobɛtena hɔ na me na me me so sɛ na me ma firi ɛna ɔsɛ na da na wɔ nti yɛntra dan no mu ɛna me nyinaa na ɛte dan no mu kakra nti ɛkyɛ ne maame de kɔ ne maame de kɔ afuo mu ɛne nneɛma nneɛma nti wɔfiri pie na ɔkɔsɛ sɛ wontumi ntra bi mekɔ akɔ na ɔka sɛ sɛ ne maame wontumi ntra bi ma wode gya akora no na yɛ dɛn na wode sɛ wosɔre kora kora sɛ biribi aka na bɛyɛ a. Ɛna maame no nso wɔn nso nte aseɛ. Adeɛ a wɔn mpira. Okay, ɛhɔ no apra ne adeade no koraa deɛ ma yɛnhwɛ na asɛm bi wɔ hɔ a ɛkyerɛ m'adwene paa. Enti Kudwo gyina so ma me. Comfort. Ɛberɛ a wo ɛno a wo ma yɛte aseɛ sɛ wo koraa deɛ frɛ no sex koraa deɛ wo no w'ani nhyɛ da nyɛ ho. Kudwo na mepɛ. Na deɛ nti ɛna Kudwo ɛpɛ wo ɔde ma wo na wo sɛ fa n'akyi ɛne bɛrima foforɔ akɔ akɔtena akɔ anyem ama adɛn. Oh ma de Kudwo ka nyinaa mate. 8 months no. Mi bisa ne sɛ, okay, wo ne Kudwo wɔ hɔ no, wo san fa n'akyi ne bɛrima foforɔ. Oh ma daabi, Kudwo 8 months na ɔfrɛ ɔne girl no frɛ me sɛ ma sekankan no ɛma me me stop Kudwo, me ne no gyae dating to ɔne nadamfo bi ɛfrɛ no Joe, ɔmo tumi ba yɛ fie na me papa bi a na meyɛ a mete ɔmo adi na meka sɛ, Kudwo, me deɛ sɛ me ne wo nkɔ lie bio because wo nhwɛ ba wotumi san frɛ ɔbaa wo ne ɔbaa firi mu didi ma tɛm ase, ɛnna me ne wo nkɔ lie bio. Kudwo ne wa anyɛ ɔka kyerɛ sɛ a asɛ mehu sɛ wonyem yɛ a woka kyerɛ sɛ daabi da. Ma wɔboa Kudwo, mesi wɔboa before sɛ menye ne bɛwɔ me ba ketewa yi koraa mpo mehyɛ ka sɛ, Kudwo, menyim o, ka kyerɛ me sɛ ɔno ɔnya wo sisi a meka sɛ wɔ so ɔnya wo sisi a nti akyire na mesɛ menyim o kyɛ sɛ wo ɛno koraa po nyim a ɔnyɛ dɛn ɔngye yɛno ko yɛno ma ɔnyɛ dɛn ɔngye nti ankyɛ po na menyɛ me ba panin no ɔno Kudwo ne sɛ me ba ketewa no ɛfɛ kyɛ panin nti ɛba yɛ ne dea. Dabi, ɛ ɛ wonyim no na wonni Kudwo no a. Dabi. Me ba no nsi a 11 months Kudwo wɔ menu menu gyaeɛ na kɔbena wɔ one year maa me se kɔ Kudwo. Kudwo, Kudwo kan no, kan no bere a woka kyerɛ ne sɛ kan no bere a wokan na mene. Me Kudwo na menyim saa na mekae wɔ feya feya ase na ɔka kyerɛ me. Wo deɛ ma Kudwo nkae. Kudwo kae me. Ma Kudwo. Ma wo deɛ wo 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 tie me. Me tie o paa. Saa bere a saa bere a ɔka kyerɛ eyi na me nim wɔ hɛn. Nti saa asɛm si na ɔno deɛ ne ntɛm tete yɛ no a me ka sɛ wada sɛ ne sɛ ne si yɛ nti ne ɔbɛyɛ bi afa kyɛm ɛna ɔso wate aseɛ. Nti no me ne ba wo nkyɛn na me ne madamfo bi yɛfrɛ no Joe nti me ba wo nkyɛn de yɛ bɛdi di ne san kɔ ɛna me bisa sɛ wada ɛsɛ wo ne obi wɔ hɔ a ma ho nti na ɔse daabi me ne obi ɛne hɔ na me so sɛ wo ne obi ne obi ɛndi a na me yɛ me ne no nti me saa tɛm bi na ɔso yi wate. Enti na wonkyerɛ biribi sɛ wo ne obi te wɔ saa ayi ahemfo a yɛte hɔnom, wo ne obi te, na adubɔ nso, wo ne obi te. Nti saa sɛ na wo papa so ahyɛ wo samina a wotontɔn samina nti hɔ na wokɔfaa saa bɛrima no. Nti wo nso ankyerɛ me, na me so o, wei madamfo bi okura me, ɔfrɛ me tee ɔka ɔka kyerɛ me. Na me so o, sɛ sei ne sei na waka deɛ a, adeɛ a sei deɛ magya saa nneɛma no nti no, mesa pɛ sɛ me ne wo tena na wo so yi o, maka saa deɛ wate. Ɛna me sɛ adwoa wo ne bɛrima bi ante. Wosi daabi. Na mesɛ wo ne obi ante deɛ a, me deɛ mene problem. Nti ɛbɛyɛ sɛ wo ne obi nte deɛ a, me deɛ menyɛ m'ani nwu nti saa berɛ ntena na ɔsi. Nti me ba ebi a menyɛ adwuma, meba gya nhyɛ menyɛ adwuma ba san ba fie. Nti me ba me ba wotumi ɛba me nkyɛn, wotumi frɛ me na ɔba. Woba a, o metumi ne wo da. Yɛ kyɛ sɛ wɔn to gya me meyɛ dɛn mede ma wo na wokɔ. Wabere na wonim sɛ wɔnyem. Na menim sɛ wɔnyem, na menim sɛ wɔnyem anka mɛfa mo nka no, ka menim sɛ wɔnyem anka mɛfa mo nka da, na menim. Nti no, ayɛ sɛ me ne madamfo bi na ɔfrɛ no Anga, ɔno ne me ne di me mate. Nti wɔn kasa ayi Anga bɛn mene no kɔɔ fie na wɔn nso ɔno deɛ ne te bɛn ne wɔn bia no, na me sɛ Anga te yɛ ase hwɛ na asɛ wɔnyem bi sei. Nti bɛ wɔbɛgya me kaa bi na Anga sɛ bɔyɛ ne sɛ ne ne papa. Te te bi. Ɛne yɛ a wɔyɛ no ma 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 me mate kasa sɛ yɛ paa no, ɛna me bi asɛ Asɛ wonim, wote baabi na wokɔ maame wa no, sɛ wode dua mi o, sɛ dua nti na sɛ woboa na ɔba wo hu na wo so wonim. Enti saa tɔm a wonim no nyinaa na wosan ba maame no wode ɛyɛ dɛ ɛda. Na wohu sɛ wɔnim adɛn na wo ne no antwa so because woabisa no koraa wanka nokorɛ but wo no wohu sɛ wɔnyem adɛn na woansee bye bye. Me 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 ewiase no meka yɛ sɛ ɔno kɔ kyɛke yɛ sɛ bi a ɔnyem ana ɔse daabi ɔnyem na me so sɛ wonyem deɛ a me deɛ mene problem. Enti na wotumi ba me nkyɛn na me ne wada. Enti wo bɔɔ kyerɛ me sɛ ebi a wo ne bɛma foforɔ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Okay. Ɛkyɛ kyɛ bi mi pɔpɔ. Me fɛ fo so bi ka sɛ wagya kana kora kyerɛ me. Ɛsɛ nyɛ kora ade na wo sɛ wonim. Wagya wo kara so da bi. Wo bɛ fo kuro no fu aka biribi asɛ wo nyi sɛ. Sɛ me sɛ wo ne problem. Ɛsɛ wo nim sɛ ɔbɛn sa. Sɛ wo nim sɛ ne fie yɛ a waso na ahyi. Nti na akɔyɛ ne ɛyɛ de ɛyi kakra. Nti me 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 kasa fo nso yɛ ada wɔ sɛ ntɛm ɛtwa si. Ɛna me fɛ gɛ mi mu fie hɔ ɛna mi sɛ ma maa de wasɛ ne wɔyɛ na afei wɔn sɛ wɔn nim ɔsɛ aa ɔno kura deɛ ɔsɛ wɔn kasa ebi wɔ wɔn a ɔsɛ wɔn sɛ wɔn nam sɛ na bisa na wɔn akana kura nsɛm mu sɛ wɔn nim. Na ɔno kɔmpo no bisa sɛ ɔbɛma bi wɔ ano nso dɛ yi ne bi ɛnu. Okay, me ba na bere a mo separate kakra no a Kudwo san bae sɛ obi adeɛ wayɛ bi afa kyɛ no na ne ne ntena no. Wogyae bɛrima a wo ne no hɔ saa ne Kudwo bɛtenae? Me me ne Kudwo te kora me ne date wɔ n'akyi kora. Me ne ne gyae me ne ne gyae yɛ yankɔ back da. Wogye di? Me ne Kudwo gyae yankɔ back da. Okay, fa sɛ wo ne ako wɔ ɛna Kudwo yɛ fa ne kakra. Wammɛpa wo kyɛw anka nkyerɛ sɛ deɛ ɔyɛɛ fa kyɛ no na mo nsa ntena bi. Saa time no a ɔne girl no ɛyɛ eyi no na me kora mpo me date me nfa ɔyɛɛ saa nyinaa na me mpo me nfa bɛrima ho. Ɛnokorɛ no me nya. Kudwo ɔne girl no wɔ hɔ no. Wo ne obi nyinsɛn woafa obi nyinsɛn ne Kudwo. Kudwo ne girl no wɔ hɔ na me nfa Kudwo akyi mpo da nti me ne Kudwo agyae yɛ. Woafa obi nyinsɛn ne Kudwo ammɛda. Mama me meka kyerɛ Kudwo sɛ me ne no te no meka kyerɛ Kudwo menyem na Kudwo ka kyerɛ me sɛ Ɔno deɛ ɔnya nyem sɛ ɔbɛyɛ dɛ bɛwo sisi a me deɛ mempɛ no. Kudwo gyina so because. Because ɔno nso ne ba no ho afɛ kyɛn panin no nti ne ba no yɛ panin na ɔno ketewa no ne dea ketewa no. Yɛmfa no nto nkyɛn. Mese woda so pɛ Kudwo bio. Me deɛ mempɛ no. Kudwo woda so pɛ w'adeɛ biom. Ma ɛɛ yi kura bi yɛ sɛ ma ɔsɛ ne bi kyɛn koraa sɛ memfa no koraa ɛmmoa. Woyɛ fo wate. Adɛn wayɛ dɛn. Woyɛ fo kura mpo me consider wo ne wo da ɛna bɛka sɛ meyɛ mmoa wo bɛma wo woyɛ fo ankasa woyɛ fo ankasa sɛ wo di ne fo sɛ ne bi kɛkɛ ne wagyaa me ma me sɛ me na mekɔgye na mekɔ mekɔfrɛ obi na me fon edum na meyi me mekyi ɔde hyɛ bɛn wɔ efun mu nti ɔde nɔma maa me na kɔ sɛ memfrɛ no me deɛ me nam ɔno na ɔfrɛ me sɛ maame wo mɛ sɛ na mewɔ fie na me fie mate mekura na na me sɛ Monday kò ní sọ wákàtí nǹkan lọ́mọ máa wò. Monday wà sọ Monday wà ní sọ wákàtí nǹkan lọ́mọ máa wò. Ɛna Monday ká sọ na mɛfɛ máa na ɛna mɛfɛ lọ́mọ máa wò. Ètò ìbí sọ sẹ. Nti maa nipa mi na mi sɛ yaase ne epusu da kwan mi nim wɔn po da mi wɔ Kumase paa. Nti ayi Kudwo wo pa kyɛ sɛ ɔbɛ yi kura na like ɔ approach wo kura na asɛ ne pɛ. Ma. Ɔgyee me number. Kasa. Wobɛ sɛ me sɛ mefa me nɔma maa na abɛfrɛ me ɛna wofrɛ me first one na mo ɛbɔ me bia ho ɛna wosɛ mo tie sɛ mo sɛ mo mo fie asa me ne bia ho ti ɛna wosɛ one day one day wabɛhwɛ me ɛna ɛyɛ bɛyɛ 3 days a na wofrɛ me ɛna wosɛ mo fie nti bra eti nkɔmɔ adakɔ mpo ɔ woba mama mama me nua na bɛfa wo ne me nua nso bɛbɛ bɛfa wo. Mese maame me na me me nda ye me wɔ hɔ na ɔfɛ ka kyɛ me sɛ me bɛ sra no. Wakɔ wo ne nada. Sɛ sɛ yɛsi abrɔnsan yɛ toa so mmiɛnsa ɛde sika ka ho koraa ma wo sɛ ɛware ka fata nwaa no. Yɛsi abrɔnsan yɛ toa so mmiɛnsa ma wo de sika ka ho sɛ ware ka fata nwaa no. Ma, deɛ woka no, sɛ ɔmo si agosa koraa de ma me sɛ meware gay yi a, gay yi akyi obetumi aku me. Mpo adesɛm wɔ tirim. Ah, nti ah, ɔbaa ka kyerɛ me sɛ wo ayi wobɛbɔ me dua aku me. Ɛna abɔ ɔbɛba ɔto yɛ nkama na ɔgye ago ɔpae tirim. Sɛ wodi sɛ ɛne sɛ mepae wo ti. Ɛna wo bɛ Maa so wɔ de bronze abɔ me nim me nso ɔbaa me ho nyɛ den sɛ ne mɛfa aba anaasɛ mɛfa aba bɔ wo tirim wo mma bɔ bronze abɔ me nim ɛne mɛfa ba wo ti. Kukudwo sesei yɛba yɛ akodaa no mmom ɛna hwɛ no sɛ bɛyɛ a saa ntawantawa no mede wakɔ ha mede wakɔ ha mede wasene ha no ne nyinaa bɛfiri hɔ ɛyɛ wo ba sɛ wogye tom sɛ wo ba deɛ. Ɔno kasa bi yɛ ɛwɔ ɔno ko bi a ɔno yɛ no yɛ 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 ma ebi kasa ne nhwɛ akwa na ne yɛ kuta ɔbɛ nyame yɛ yɛ gyina bi kasa ne ne ma akɔ ne sika na gye ɔbɛ nyame. Wɔsi na wɔtwe 20 cedis na ɛsɔ. Ɛnyɛ ne 3 days ya ɔkɔ ɔkɔ Ghana ne ne ti na ɔkɔ ne 30 cedi ade kyi mpere 20 cedi ɛna ɔba ɔbɛgye 20 cedi. Ɛna ɔsɛ wɔyɛ tɛnti wɔ saa Ghana no saa ne ti hɔ. Ɛsɛ week na nko ɛde bɛyɛ tɛnti wɔ ɛna kam week na mu ɔyɛ mi bɛ week nko ayɛ. Wɔpa kyerɛ sɛ wɔpa kyerɛ sɛ na awotwe bi a woma ne 20 cedis ɛna wɔka kyerɛ sɛ 20 cedis ne deɛ sua. Na wei deɛ wɔabɛn no ɛno deɛ aba eti bɛbɛ gɛ ɛsɛ sɛ ɔsɛ sɛ ne kume sɛ ɛdi bɛyɛ week asoma ma sika a ɔyɛ na ɔbɛyɛ. Obi bɛ sɛ sika nfa ne sɛ ne ɔfrɛ no so a ɔne ɔne ntoma sɛ kasa kasa bum bum wɔfrɛ saa de deɛ ɛda sɛ ɔyɛ yi bi sɛ wɔkasa ɔmu ɔmu bɛma ɔntumi sɛ buo biara ma me ɛna me so na sɛ mefrɛ adeɛ sɛ nipa mu sɛ ɔka m'anim a na mafrɛ adeɛ ayɛ deɛ afa. Wofɛle adeɛ nka wode bi ɔba sɛ na wagye yɛ mu na wofɛle adeɛ wofɛle adeɛ wodeɛ nnɛ sɛ hyɛ wo ba no hyɛ no sɛ wonni na wo sɛ ɔno ɔgyimi ɔde wo ba kɔto sukuu mu no 5 million fa n'adeɛ ma no na hwɛ wo ba mene wo ni kasa biara ni ntokwa. Kujo me ne me sɛ woanni asɛm deɛ mabɔ me sɛ wadi wɔ ha. Kujo. Ɔka kyerɛ me sɛ sukuu no a ɔde akwadaa no kɔto mu no ɛyɛ Osua ho sika na ɔmo kɔɔ akura buru. Wopɛ akwadaa no kasa mene fei ɛyɛ private no baa na mede sika akwadaa no. Kujo, ɛɛ meba meba asɛm nfa n'asɛm nkɔ. Sɛsɛi deɛ ebia ebia na comfort wɔnya nka ɔbɛsan ba menim hmm enti sɛsɛ yɛn meba ɛɛ nti yɛn yɛ di agyina mu yɛ Kujo tie yɛ di agyina mu sɛsɛi Sika biara a wode bɛma um, comfort biara no, ma yɛhunu. Sika biara a wode bɛma no biara ma yɛhunu. Mese wa na soma me sɛ mekɔ frɛ no. Ɛna wo da so tetɛ no. Madam dabi me. Mese wa na frɛ me sɛ mekɔ frɛ no mmra. Me me pɛ maa me mmo. Mese wa na frɛ me sɛ yɛkɔ frɛ no mmra. Maa me mpɛ o. Ah. Maa de bɛyɛ sɛ ɔntua boy no 5 million ma no. Wo deɛ yɛne ne di nkɔmmɔ nti yɛbɛhwɛ sɛ Kudwo ɛbɛyɛ nea wopɛ sɛ yɛyɛ no pɛpɛpɛpɛpɛ. ɛde ama wɔ ɛno nti ɛm comfort nkikikiki saa deɛ no nyinaa no gyae for now case no hyɛ yɛn nsam nti yɛbɛhwɛ sɛ kudwo ɛbɛhwɛ ne ba no na nso nso support ne kakra na mo nhwɛ akɔda no na mo nyan mɛtumi ma bɛ hold wɔ station ma bɔ mene mu ma yɛ osei no sɛ bɛyɛ a mo bɛtumi ahwɛ nkora no yie nti ɛne ne di nkɔmɔ esi sika bi a ɔde bɛbɛ bi ɛbɛfa yɛ so ne ɛhu sɛ wɔhwɛ no kamakama. Okay. Aha yɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna ma so gu so a motie. Dɔkta, me mo aha. Megye osoma me. Nyapom te sɛn. Nyankopɔn de akyɛ yɛn. Ɛnura mm. menam wɔn na lady bi frɛ me. Mhm. Wɔfrɛ me a wɔse maako wei deɛ akwantuo ɛba mmɛhyɛ yɛ ɔsɛ aduro no. Yes. Nka madi nkan afrɛ dɔkta di adanseɛ no akyerɛ no dada. Nka mpɛ sɛ mesan ka kyerɛ woɔ. Yes. Na dɔkta ɛka wo nso mhm. watumi aka bi aka ho sɛ. Yes. Akwantu ɛba mekyɛ yɛ ɔsɛ duro no deɛ ayɛ ama me no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnam sɛ sɛ wonya aka akyerɛ dɔkta deɛ a ɛnea wɔka akyerɛ no nti ɛno ara no. Ɛno ara no. Mm. Maame baako no fam firi US. Mhm. Wɔsɛ wɔgye namba no firi hɔ. Ampa. Na ɔno nso ɔsa ɛha no nti ɔpɛ sɛ wɔhu menkyerɛkyerɛ no mu kakra na wɔhu deɛ ɛkɔ so. Nti mu akɔ so aduro no deɛ yɛka ho asɛm a na kyerɛ sɛ wohu deɛ wɔbɛsi aka no afa. Obiara sɛ akwantu herbal mixture deɛ sɛ ama a nka Ghanafoɔ yɛbɛyɛ dɛn? Yɛnhwɛ, da biara meka sɛ yareɛ wei, yareɛ fɛ no ɔɔsa, yafun yareɛ, yafun keka, mm. yafun tutuo, ɛyɛ yareɛ ɛbɛtena wo so a, in fact ne din no ɛdɛ paa, nanso yareɛ wei kyɛ wobɛhu sɛ yɛ saa ɛnyɛ asɛm ketewa. Na mɛsɛ obi biara wa wɔnyɛ yareɛ fɛ no ɔɔsa no, sɛ wokɔ baabi no yɛka kyerɛ o manni mako, ɛɛ manni aborɔbɛ, ɛɛ manni ankaa, yɛtuatua wakɔnnɔdeɛ nyinaa, nanso aduro no a wɔnom still Yare no kɔ ara na ɛkɔ n'anim. Ɛno deɛ na wadwane afiri hɔ ntɛmntɛm na wakɔpɛ yɛ aduro wei akwantuo herbal mixture. Aduro wei wonom a mɛsrɛ wɔ da bi a meka kyerɛ atiefoɔ mm. wobɔ wɔ afɛ dɔ menom aduro no meyɛ funu ɛyɛ me yammɔ mese woannidi yie nyɛ sɛ bi a adidie no na ɛsɛ nka woma aduane no ɛyɛ rich sɛ bi a nkwan a ɛyɛ dɛ daabi mm-hmm. pɛ aduane a nkwan gu ho mm. anɔpa no mmɔ obi wɔ sɛ wɔ anɔpa no mentumi nyɛ aduane mu odu saa so aduro nhyehyɛeɛ teɛ mm-hmm. na wo ne nyame ase yɛntua mako yɛntua wanka na yɛse pɛ aduane mu odu na didi Na sa nkwan wo wie bu akwantu herbal mixture aduro kita mi ne ti na ɛhyɛ so mmienu na nom a maame sɛ nka yɛnyɛ o mhm. nti mɛsrɛ atiefoɔ sɛ yɛ no sɛdeɛ yɛakyerɛ wo naa pɛdu no pɛduane di wodi me wia wanom ɔde titiri anɔpa deɛ no awia so didi a wanom ɔde wonni di yama nom mɛnom onom a oyɛfunu bɛyɛ ɔya mɔɔ mm. nti bɔ mmɔden yɛ didi na me mm. na aduro mɛsrɛ obi wɔ se dɔg na sɛ na ɔsa no nkyerɛkyerɛ mu esi teɛ mhm. yare wei ba so a mɛsrɛ wɔ asɛ Ɛstate a ɛbɛstate afiri wo mene mu. Mm. Wonom nsuo kora na atwiw. Mm-hmm. Wowɔ hɔ a na mene mu kyerɛ deɛ wɔyɛ si yɛ wo no ɛnkɔ yie. Nti mɛsɛ wohu sɛ nsusuansoɔ no a woate nka sɛ wo mene mu yɛ ɔhene. Wohu deɛ ɛkɔ so na asi wo bo. Wo bo yi wode wo nsa si wo bo koraa na ɛyɛ wo ya, wo nofo ase nyinaa yɛ wo ya na asi w'akyi kasɛɛ no. W'akyi kasɛɛ tumi yɛ wo ya na wo yafunu tutu. Wonom nsuo a kyerɛ asɛm na ato. Wodidi so a asɛm na papa bi ka ɔsɛ yare wei ekyiri mee ekyiri kɔm. Nti yare bɛtena wo so a wodidi a ɛnyɛ yie, woannidi so a ɛnyɛ yie. Wohu saa nsunsuansoɔ no a tutu mmirika na kɔpɛ akwantuo herbal mixture. Wonya aduro wei a, nom no bosome mmiɛnsa. Atiefoɔ ntie me yie paa. Nom no bosome mmaako mmaako mmiɛnsa. Mannom baako pɛ. Bi koraa wonom yɛ ara na yafunu na ɛyɛ wo ya na agyae. Ɛno nkyerɛ sɛ yareɛ no kɔ o. Ɛbɛsan aba bio. Nti nom kɔ w'anim, nom kɔ w'anim kɔpem sɛ woabɔ sɛ nipadua, wo ho ayɛ fɛ, wotumi da, wotumi didi, w'ankasa wo kala no koraa sesa ansa na woagya aduro yi nom. Yɛ no saa ma me. Ɛnsɛe wo kidney, ɛnsɛe wo liver. Mpo wowɔ kidney yare a, mɛsrɛ wo, sɛ yɛaka akyerɛ wo na sɛ w'afuru nyɛ ɛ nyɛ kɛse anaasɛ ɛnyɛ denden, wɔ nan ase ntaataeɛ a, kɔpɛ akwantuo a ɛbaa mesra nom, ɛbɛboa wo paa yie. Wowɔ yare frɛ no typhoid, nom akwantuo a ɛbaa mesra bosome mmiɛnsa. Wowɔ yare frɛ no hepatitis deɛ a, mɛsrɛ wo, No no bosome nsia ma me. No bosome nsia no yɛwɔ nneɛma bi a ɔbɛgyae deɛ na deɛ frɛ me namba a mede to dwa no. Namba no yɛ 024 66 28 508 024 66 28 508 ɛna 0241 29 2 9 6 6 2 2 0 2 4 1 2 9 6 6 2 2 yɛ numbers no wofrɛ mu biara ka w'asɛm kyerɛ no wɔyɛ dɔkta ɔbɛboa kwan bebree so ɛnɛ ma meba na mete sɛ me nua baa yi na yɛse sɛ white o sɛ nsɛm bebree na ɛdeɛ agye agyapadeɛ no abɔ so o kyɛ sɛ yare a ɛkɔ so bebree na mmarima no deɛ yɛtumi ka nɔkorɛ ɔbaa sɛ dɔg me ne ɔba bi kɔhyia yɛ no manya haw mmaa no deɛ ɛyi na dɔg yɛde bɛba so mekɔ ɛbaa so na yɛsɛ adwareɛ na yɛsɛ nsɛm bebree yɛde nyɛ hɔ na yɛpɛ atie yare no aba so nko ara deɛ kɔpɛ akwantuo kɛ mixture yes na aduro wɔ ewu nom a mɛsrɛ wa bi koraa na nsuo na egu a ɛbɛba mmɔ ɛsɛ yi ne ɛwɔ yam no nyinaa na wase nyinaa pia abɔnten ansa na ne nyinaa atwa afiri hɔ ama wo sɛ bi ni wɔyɛ wɔyɛ ase na sɛ wo yam so a wonom aduro no a bɔ sɛ nsuo no a ɛpie wase na wobɛma mu no nyinaa bɛgyae woyɛ bɛrima na wotie wobɛrima no afɔ yɛ keteketekete ɛne deɛ bra yɛ clinic hɔ mantɔ aduro no wotɔ ayɛ mmoa because yare no akyɛ yare wɔ san ba a Ɛbɛha w'adwene bebree, ɛbɛsan asi w'akyi kasɛɛ. Wote nka sɛ w'akyi kasɛɛ yɛ wo ya. Ɛbɛma kakra bi na nanse akye wo. Woda sɔre a, w'ankasa wote sɛ w'apɔ so w'apɔ so nyinaa yɛ wo ya. Wonyɛ adwuma biara. Ɛkyɛn sɛ woayɛ adwuma bebree. W'ankasa wɔ w'ani na woposa. Da bi a meka bebree ani afiri a ɛyɛ infection yare na aha wɔn. Gonorrhea, syphilis, candidiasis, chlamydia. Saa yare no bɛtumi afira w'ani. Enti wohu saa nsunsuansoɔ no a, tutu mmirika na hyia yɛn. Ɛbɛma w'ani wohwɛ hwɛ wo hu na wo ho yɛ wo hene. W'ankasa wa wontumi nna sɛ even koraa obi da ɔsɛ yɛ nyane me ɔboa. Wonya no a wontumi nna bio kyerɛ sɛ yareɛ wɔ hɔ but wɔnim. Nti mɛsrɛ kɔpɛ akwantuo care herbal mixture na no nom. Ɛbɛboa akwannuasɛ nyinaa so. Nnɛ baabi a yɛtontɔn nneɛma yi nyinaa bɛto dwa ma atiefoɔ ahunu. Nti sɛ wowɔ infection yareɛ nko ara deɛ a, anaa nsaa bi gu wo bɛrima so anaa wo baa ho anaa wo serɛ ho, baabiara ɛtumi gu a, wo kɛtɛma so ayɛ fitaa, wotwitwi de brush yi ara so still ɛnkɔ. Wohu saa nsunsuansoɔ no na woanya infection yareɛ no. Wo menses no ntumi mma yie, woatumi sɛ white how. Mɛsrɛ wo kɔpɛ akwantuo care mixture na menses no ntumi mmra kama, ɛbɛboa wo paa yie. Na akwantuo koo mixture aduro kooko aduro no na egya ɛnyɛ asɛm ketewa da bia meka sɛ Ghanafoɔ nyinaa nim sɛ bia nom kooko aduro ayɛ sɛ sɛbi sɛbi wokɔ toilet sɛ wogya wo nan daabi ɛno yɛ afaduro ɛno wɔ hɔ ɛna kooko aduro wɔ hɔ akwantuo koo mi sɛ wobɛtumi aka ne wo nsa si wo bo sɛ wonom na kooko nso ano sisi wo ho ɛno ate Wonkɔfa ointment biara nkɔfa biribiara mfa nyɛ so. Da biara meka sɛ kooko yareɛ mogya mu yareɛ. Nti wokɔfa ointment bi sɛ ɛnu akagyina mu a woyɛ kwa, ɛnkɔ, ɛnkɔsi hwee. Ɛnti kɔpɛ akwantuo care mixture, akwantuo coal mixture na wonom aduro wei a ɛbɛboa wo paa yie, ɛbɛma wo yam ada hɔ, wobɛtumi akɔ toilet da biara. Kooko afifiri wo ho a wonom ɛbɛkɔ, anaa da biara wo mene mu ɛɛ obi wɔ akakra bi na ɔkee so Ɔwɔ hɔ a na ne mene mu yɛ no hene, ɔno ate nka sɛ kooko yareɛ ɛreha no. Ɔposa n'ani saa akwadaa ketekete, ɔposa n'ani bebree. Ne nyinaa yɛ yɛ kwan yɛ mu, ne nyinaa yɛ kooko yareɛ no. Mɛsrɛ wo sɛ kɔpɛ akwantuo koo mixture. Woyɛ barima, wo mmarima asɛm no wɔ fam, ɛnkɔ yie a, kɔtɔ saa aduro. Mankɔpɛ mmarima aduro bi, da biara meka akwadaa 18 years, 20 years, 40 na ɔno mmarima aduro. Meanwhile, so wohu sɛ yareɛ ɛha no no bi kɔ yɛ kooko yareɛ. Ɛsɛ sɛ wotu yare no fo, wotu firi hɔ yɛ free. Wonya aduro wei a, wo ho bɛtɔ wo. Ɛnnɛ nso deɛ aduro no abu wɔ Ghana ha baabi biara. Kumasi ha deɛ, baabi a bɛkɔ biara, Dufie Herbal wɔ Asafo, Misty, Abmey Pharmacy, Ɛɛ Apidank, baabi a wobɛkɔ bia tu aduro bia wobɛnya bi atɔ. Ɛɛ Hoofoɔ nkɔyɛ maame abɛsam wɔ Hoo. Mɛsrɛ wo ara sɛ sɛ wowɔ baabi te sɛ Koforidua, kɔ Franke Herbal ɛwɔ B Foster anim hɔ pɛɛ herbal shop na wobɛnya bi atɔ. Saa nso na wowɔ ɛɛ ɛɛ Takwa Owas abibiduro fie ɛwɔ hɔ. Wokɔ Owas wobɛnya bi atɔ. AA Mensa ɛwɔ Takorade wobɛnya bi atɔ. Smart Herbal ɛwɔ Ɛɛ Ɔboase ha yi ara wobɛnya bi atɔ wɔ hɔ. Akwantu Herbal Clinic wɔ Techiman. Saa nso na Gɔɔ so so yɛ Gyaa Herbal. Dɔma Ahenkuro yɛ My Sky. Ɛɛ wɔn a wɔwɔ Tamale nkɔ Super Light Pharmacy wobɛnya bi atɔ wɔ hɔ. Yareɛ bi a ɛreteetee wo biara no, mɛsrɛ wo akɔ saa mmea yi anaa frɛ yɛn na bra yɛ clinic hɔ. Yɛn namba no, gye nea ɛtwa toɔ sɛ yɛbrɛ no ayɛ brɛ. Yɛn namba no yɛ 024 66 28 508 024 66 28 508 508 ɛna 0241 0241 29 29 66 66 22 22. Yɛ numbers no no wofrɛ yɛ a Akwantu Herbal Clinic Doctors no yɛbɛgye wo so na yareɛ bi a wode baeɛ biara no yɛbɛhwɛ wo kamakama. Yɛakyi akwan wɔ Nkran wɔ Kwahyeman. Wodu Kwahyeman traffic light a, wode w'ani kyerɛ Sootuo mu kwan no a yɛne Presby asɔndan kɛseɛ no na ɛdi animhwɛ wɔ hɔ. Kumasi yɛwɔ Asafo Labour Runabout. Wode w'ani yɛkyerɛ Atonsu kwan no, Kanfie 1 2 wo nsa benkum yɛwɔ hɔ ara. Techiman yɛwɔ Ahomagye Road, Breku yɛwɔ Namasua Station. Nyame nhyira wo, dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia bio. Nyame nhyira wo papaapa sɛ yɛakɔ akɔgye akwantuo Ɛkɛ herbal mixture, akwantuo kɔ herbal mixture, ɛna afei akwantuo herbal mixture no ankasa ɛma wo nsa nka bi. Na sesei deɛ baabi a mekyerɛ woɔ no ɛyɛ Dr. Mafo Fertility Herbal Center. Doctor sɛ bɔ mmɔden ano bra. Ɛyɛ awoɔ asɛm, awoɔ no ɛma bɔ mmɔden ano fa bɛdan Dr. Mafo na wobɛwo afa ho afa wo ba sɛdeɛ ɛteɛ bia. Na wo ba no nso ntumi nante a wohia Dr. Mafo. Baabi a wowɔ bia no wofrɛ doctor no aka sɛ me ba ntumi nante awoɔ anaa ɛna mepɛ a Dɔkta ɛbɛboa wo sɛdeɛ ɛteɛ bi ato nso srɛ so atie bisa aba ase wɔ bɛ Presby School no frɛ 0244 41 1099 0244 41 1099 02 44 41 1099 na ɛne dɔkta ɛne nkɔmɔ grofa yɛ mogyaduro wɔn mu a wobɛdidi wobɛda wo nan ne wo nsa yɛ tititi ne nyinaa bɛkɔ ɔbaa menstrual disorders bɛfiri hɔ bɛrima woyɛ adwuma kakra bi a no wabrɛ Wo nyini mu nyɛ fɛ no nom Grofine na Misty Eba Kolinak Ashtam Rom Smart Herbal Obuasi Fred Mensah Eba eh, Apidan Pure Leaf Chemical ne Eba Shop bia mu wɔ Kanshi Drug Lane wobɛnya Grofine Wohu sɛ yɛ kaa no ɛna mu agyina ne tɔ ntɔ baako ntɔ mmienu tɔ du nti sɛ ɛbɛkɔ na shɔte frɛ 0244 59 6532 0244 59 6532 Doctor bɛgye wo so OPK hands free ɛna afei OPK charger ɛne ɛde aba charger yɛ papa cables no yɛ papa na ɛyɛ multi charger port 3 in 1 na hands free no nso ɛka ho wotumi tie w'asɛm yie mbreki breki kyɛ sɛ yɛ kama OPK hands free sesei ɛno ara na ɛkɔ atufoɔ ɛmfɛ 0242 497133 0242 497133 kafɛfɛ kafɛfɛ Wɔse talala talala ka fɛfɛ yɛ mu aduro papa yɛ tu nam nsan yadeɛ nyinaa se white bɛkɔ ɔba wakoto akuma no mu wɔ ɛhɔ nyɛ nka ɛwɔ hɔ anaa mpo koraa sɛ wonni feelings atenkan abɔ wo bɛrima a wayɛ mmerɛ mpa mu bɛrima no awodwo mesrɛ wo ada wonnya ka fɛfɛ ka fɛfɛ ka fɛfɛ ka fɛfɛ talala talala dane yɛ baakɔle no akabidan smile ɛbɔ ɔboa so wusko bi ɛwɔ nkɔkɔɔ frɛ Harriet ɛwɔ 0207 183 819 02 07 183 819 ɛyɛ Feitas bamboo toilet roll toilet roll papa yɛ nɛ yɛde yɛ wia ho yie asukuufoɔ kɔ sukuu a wɔn de bi bɛkɔ yɛ use no wɔ fie offices ɛna afei nsɔre nsɔre ɛyɛ Feitas bamboo toilet roll yɛde mpampuro na ayɛ ɛɛm yɛne a yɛyɛ yɛ yɛwɔ block B 612 stroke 8 ata nkwakwahye ɛɛm LP North Industrial Area wopɛ ɛyɛ Feitas bamboo toilet roll no bi etu a ɛnkran frɛ 030 222 4843 030 222 4843 Kumase 0550 000 990 0550 000 990. Bɛrima, ɛfiri sɛ wofaa Rockefo aduro Pakum capsules, wosɔ hu ne sɛ Pakum male vitality saa bɛsi nnɛ. Vein capsules no. Anɔpa yi ɛndu enyimire maa menni sika. Me na metɔ pampers ma bi ama me ba nti yɛ dɛn sɛ me ni sika no fa ntɔ aduane madwa me wadwa me madwa me ba ma ɛne ne anɔpa yi nso okudwo. Wode kaa na ɛyɛ adwuma o Kudwo, wode kaa na ɛyɛ adwuma. Sɛ mede yaw ne asɛm, mede yaw ka asɛm a, ɛbɛnya wo. Kudwo, wo maame ne papa nyinaa awu, menni obiara. Me sewa nso, ɔte Accra. Asɛm no too me sɛ obi firi Accra ba, na asɛm no ayɛ dɛ, ato me awie nti mesunsuan me ho yɛ dɛ ɛwɔ Kumasi. Adɛn, woyɛ deɛni? Meyɛ Mfantse Nkremu. Woyɛ, woyɛ Mfantse Me papa yɛ Nkremu? Mfantse, me maame yɛ Nkremuni. Na Nkremu no woyɛ? Mepakyɛ dabi, mekɔ asɔre. Wokɔ asɔre. Na deɛ mentia, Kudwo na ɔnom wii. Kudwo ɔnom wii. Wonim nom? Me, me. Oh, mayɛ bi atwam. Woanom bi da? Mpakyɛ ane. Bɛn fie sɛn? Oh, me wɔ 15 years na me startee saa nti me nya 18 na me nyim wei no na me stopee yɛ. 15 years? Eh, na me stopee. Ɛna wo startee wii nom? Mpakyɛ. Hwan na ɛkyerɛ wo? Oh, na me girls bi wɔ new site. Mm-hmm. Na yɛ kɔ school, me kɔ school KCC nti sɛ ebu ayɛ sometimes me pɔn a me fa na efi me ni me ankasa me sɔ nya ma yɛ stubborn na efi enya me dɛ. Ti bɔ school no kura me nkɔ mɛkɔ tena baabi ayɛ din aa. Na girls no hu me a, oh maame, oh na wɔfa me adamfo nti na wɔnom a mete hɔ a ɔda ko na mefaa bi Na na me girls nso no nso menom nom? yɛ. Saa ne. Me werɛ fii wɔn koraa din. Na me nso meyɛɛ dɛ mefaa binom nti afei mefa yɛɛ no na mayɛ used to it. Wote hɔ koraa mpo na mehyia a menhu sɛ wote hɔ. Oh yeah? Me papa koraa tumi bɛtwam wɔ yɛn fie no mu. Ɔbɛhu sɛ mehye jɔt wɔ yɛn fie no mu but menhu me papa koraa. Wo na wonom wii ne jɔt no nyinaa? Ɛhɛn. But na menhu me papa, me papa koraa mpo, menhu no mpo. Like sɛ woretwɛn na wo papa retwam koraa wonhu no? Ɔhwɛ me sei ara na watwam. Me nso menhu no, memfa ne ho koraa. Aha, kyerɛ sɛ womfa ne ho? Memfa ne ho, nyɛ sɛ mehu no, memfa ne ho, menkɛɛ no koraa. Hwɛ me saa na watwam because ɔsɛ wayi me baako ama me nti me nso. Deɛ nti na wo papa sɛ ɔyi ne baako ama wo? Ma na meyɛ akwadaa bɔne na me papa wabrɛ me ho. Akwadaa bɔne bi te sɛn? Kyerɛkyerɛ me. Ɔkasa a mentie. Ɛdeɛn ho na woyɛ a ɛnyɛ a wo papa ka a wontie? Ɔkasa a mentie na meyɛ adeɛ bi na ɛnyɛ ɔsɛ m'adwoa ɛnyɛ a na me bo afu. Adeɛ bi te sɛn? Ɛte sɛ m'adwoa, adeɛ a woyɛ yi, gyae. Ɛna woyɛ adeɛ bɛn? Ɛɛ, obi ka n'asɛm na keka bi. Me papa nso adeɛ a ɔkyerɛ ne sɛ yɛte fie na obi ka asɛm bɛka bi. Ɔmpɛ ɔno ɔba na ɔkɔhyɛ ne dan mu. M'adwoa, me, obi ka sɛ menka bi. M'adwoa, biribi sɛ menkɔgyina mu. Mentee koraa, makɔgyina mu. Sɛ ɔmpɛ saa. Da bi ɔyɛ ɔsɛ m'adwoa wobɛku me o, wobɛku me o. Na mekɔ me maame hɔ koraa, menhu no, mekɔ, mekɔ maame hɔ nso na ɔkɔfono me a, na maba ne hɔ. Ade mepɛ me papa hu ne sɛ ma, ɔngya me baako ma me o. Mekɔ koraa sɛ dɛn mba a, ɔgye me. Ɔbɛgye wo. Enti da koro, yɛfa no sɛ, ɛm, saa jot yi anaa wii no, na wotumi nom sticks bɛyɛ sɛn a day? Ɛɛ me na mehyɛ da mpɛ wii no ba na jɔt no de mepɛ. Jɔt no bo a mɛtumi anom bɔ ɛɛ box no bo a three bo a four. A day. A day. Sɛ na me. Six ne hyɛ mu sɛn. Me werɛ fi deɛ. Me werɛ fi ba first na me. Ten. Me nwo da no nti. Me wo da no nti no na. Box no hyɛ mu 20. Me wo da no nti na me wɔ boys a me nya sika me wɔ sugar daddies ti na me nya sika ti na me so sika no me wo da ti me hu deɛ me de yɛ ti ɛna me tumi kɔtɔ bua ɛɛ eh, park no mhm. na me wɔ bag bi wɔ nti me hyɛ mu nti me kɔ me friends no hɔ a mhm. yɛn nyinaa yɛ yiyi yɛ bɛ nom aba wɔn de wi ni nom ba me de wi ni deɛ me hyɛ da nyɛ dɛ ɛnkyɛke. Na jot na na me deɛ me me feelings wɔ mu. Mhm, ada na wo mpɛ wii ne saa. Wii no no sometimes me te sɛ yɛ sɛ ɔnom a wotumi bɔ dam. Nti na na wii na me wii na me nfa m'adwene yɛ dɛ ɛnkɔ ɛno no so. Nti na jot na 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 me. Yɛsi ɛhyɛ mu stick wei ne ɛhyɛ mu 20 ɛyi no wotumi ɛnom four anaa three. Sometimes kò ebu a ɛbo. Ei! Enti sɛ ebia wotena ase sei sɛ worenom a, wotumi nom packet baako ansa ebia wotumi nom a packet no nyinaa sɛn sɛ ebia woasɔre akɔ aba asa abɛfa another packet anaasɛ sɛn? Oh, sometimes metumi agya m'anim anom pack no mmiɛnsa no, but mesɔre na mesan akɔkyinkyini ara na mesan aba a, na masan abɛfinish deɛ aka no nyinaa. Yeah? Nti na na me papa ɔdwa me. Eh, na wo wosan nom nsa ɛka jɔt eh, no ho. Oh, nsa deɛ mm, nsa deɛ. Yɛhwɛ na wo se um, apart from eh, wei sei no ebi a ɛhefa na na wonya sika tɔ saa jɔt no ne oh, ade no. Ma na meka sɛ fɛs meka sɛ na mewɔ boys mini baako boys. Wɔ boys. Wɔ boys mewɔ young boy. Obi kunu kura no a me ɔse me pa me me ne ne bɛtwe mpena because me nim nea mepɛ firi ne hɔ nti. Na wo pɛ deɛ na ɛfiri ɔmo hɔ? Sika. Na ɔmo ma wo sika? Yeah, man na metɔn nsa wɔ asafo. Man bi koraa ɔfiri aburokyi baeɛ na ɔbaa. FM ɛne yɛ fiada ɛyɛ bogya yɛ akoma mu nsɛm dwumadie no ara na wotie no Health Alert Clinic ɛna mekamfo wɔnom ɛde ama wɔ ɛnɛ wia yi yadeɛ bɛn na ɛha wɔ ba wonya wo menopause nanso so wo mfikyi korɔ no ɛnyɛ ɛma ɛba nso a ɛntwa ɛba a wayɛ ase diabetes anaa mpo koraa sɛ o hypertension na ɛha wɔ stroke wɔ nan ne wo nsa yi titiritii typhoid ɛɛ kyɛ sɛ sradeɛ no dɔɔso nipadua no mu ɛnam nsa yadeɛ ulcer prostrate Ɛyɛ a na wedeɛ no mu no n'ase hyehye wo paa, wo wedeɛ mu twetwe wo, wo ntiri mu twetwe wo, woda anadwo a wontumi nna yɛ na w'ani so biriw yee, yadeɛ ya, yadeɛ ya, bɔ mmɔden na bra Health Alert Clinic na yɛnhwɛ yadeɛ ma ho ntɔ wo. Ultrasound scan, massage, physio, ne nyinaa yɛyɔ, yɛde machine na treat wɔ Health Alert Clinic. Yɛwɔ adɔktafoɔ ne afidie akɛseɛ a yɛde tutu yadeɛ ase. Ashaiman yɛne Queens Hotel na ɛdi nhwɛanimu. Medina Post Office um, yɛbɛn First Atlantic Bank ɛna Kasoa Crespo City Junction so yɛbɛn uh, Block Factory no. Frɛ yɛn ɛwɔ 0242 518893 0242 51 8893 Pastor Julius Akwaba. Maame Josu. Nana Akua Akwaba. Evangelist Akwaba. Okay. Pastor Julius yɛn hwɛ. Ɛm Kudwo ɛna ka. Ɛɛ maa yɛ kyɛ tiɛfo nyinaa mm. Kudwo ɛna comfort. Um, I think sɛ ɔmo story no ɛɛ deɛ wɔn ayɛ ɛɛ bɛrima no ɛne ɔbɛ ɔba no nyinaa wɔn nyinaa hia nteteɛ efi sɛ wohwɛ wɔn nyinaa nkasaeɛ mu a wɔn nhyɛ dɛ nni kasade biara de ma wɔn ɛna ma awareɛ deɛ de biara yɛka sɛ sɛ wodi wo koko akyi wɔ awareɛ mu a secret a wobɛyi apue no nneɛma bebree wɔ mu a ɔho yɛyɛ no wɔ awareɛ mu a ɛyɛ adeɛ a ɔdɔ nti na yɛyɛɛ ɛnyɛ nyansa nti na yɛyɛɛ ɛna nyɛ sɛ sɛbi obi agyi ne ti na yɛyɛ yɛyɛ no sɛ medɔ wo nti na meyɛ saa adeɛ no na saa nneɛma no bebree naa no epia abɔnten a ɛyɛ nguasesɛm ɛba no sɛ obi sɛ ɔne ne yere da sɛbio sɛbio atafere n'ase ebia mo di ɔdɔ kodu mpɛmpɛnso bi na ade no gya keyɛ ɛna ɛkɔ pie hɔ nyɛ sɛ bi a ne nyansa dodoɔ nti na ɔyɛ saa nti sɛ kɔba sɛ ntɔkwa ba na mo ahwee na mo kɔ toto mo ho na ase ase kankan ɔno nso bɛka kyerɛ sɛ deɛ deɛ ɔde bi a wofifim afei mo sɛ akɔyɛ nti mɛ mɛ mɛsrɛ wɔn mmienu nyina sɛ nana ɔho ade no ɔdɔ die no deɛ ɔdɔ die no deɛ nsɛm bebree wɔm obi nso ɔno fam ɔhwe ne sɛ deɛ ɔwe adeɛ no te sɛ kɔdu mu na ɔkɔdi ne nofo atɛm a ɔnofo nante agu ɔno nso bɛka kyɛ ɔno na wawe am nante agu nti wɔn mu kankan waa na wafifi wo de bi a wafifi mesi nti adeɛ deɛ ɔdɔ mu asɛm ɛmu no wadidi mu ama nti mɛsrɛ ɛna wohwɛ story no particular m sɛ eh, comfort ɛyɛ eh, akyerɛ sɛ abɛbɛrima no ɛhwɛhwɛ ne ba ne ade but ɔno ansɛm naa mu no wotumi sɛ yi nsɛm naa bi de hu sɛ ɔno eh, bɛrima yi because bɛrima yi wɔne na awo baako kudwo yi ɛna deɛ ɔne ne te sisi ase ɔne na wɔ ɔna ɔsɛ mmarima no deɛ obiara hwɛ ne ma so so obiara hwɛ ne ma deɛ a wɔn wɔsɛm na wɔka sɛ sɛ kudwo hwɛ ne ba no wɔn nso te sɛ mmarima no a wɔn ma wɔn obiara hwɛ ne ba nti wɔn mmom ɛna hwɛ ne ba sɛsɛ ɔn nti mɛsrɛ sɛ at least sɛ ɛɛ ofi sɛ nokura bi wɔ hɔ a ɔbɛka na ɔda so nokura wɔ mu aso ne sɛ ebi a ɔda so pɛ kudwo because ɔmpɛ kudwo bi mu a ɛɛ deɛ ɛyɛ na asɛ nkɔhwɛ ne ba ɔyare a ɔma ne sika hospital bills nya wɔtua ɛdeɛ ɛka bio na kudwo da so de a afei ɔnsa amena mɛtua nti meyɛ sure sɛ bi a problem bi sononko wɔ hɔ a ɔbɛtumi aka ama akoma mu nsɛm bɛdwafoɔ yɛaboa no a ɔma yɛnte na yɛmfrɛ no yɛmfrɛ kudwo ma ne ma fie ha na yɛmmoa no bada nte saa deɛ a mensusu sɛ bi a kudwo wɔ adeɛ bi a wɔreyɛ a ɛyɛ bade mɛtu kudwo fo no sɛ ɔno nso ma n'ani na abrabɔ de sɛ saa wotena a woyɛ sɛ wogu m'anim ase ɛna wode baabi a wode ma ba bɛdi menya ɔdeɛ ne adeɛ sɛ sɛ bi wokɔfa wo so ne wo deɛ a sɛ nka ɛbɛboa but wo nso wo ne nyina the same class ɛna wakɔfa deɛ wɔ deɛ woma akye no no ɛna ɛnɛ deɛ woteɛ so aba no na ɔyɛ dɛn woteɛ no nti mɛsrɛ sɛ ɔmo nyinaa ma ɔmo ani na hɔ ɛwɔ abrabɔ mu na ntumi mmoa wɔn mo. Yo, Dr. Mensah ba clinic, Dr. Wonder ɛna ɛfrɛfrɛ wɔ saa berɛ yi mesrɛ wo yadeɛ bɛn na ɛha wo a ɛtete wo a ɛde wo kɔ asɛm adoɔ Dr. Mensah se tutu mmirika ma anaa ma ɔto no bra na ɔno deɛ hama kasa a wɔte no ɔtena bɛboɔ mu ɛn sɛ wodeɛ yadeɛ no nyinaa kidney o ɛm ɛyɛ ɔba wo sisi mepatwo wo wo menses no ɛyɛ menstrual disorders ɛɛ prostrate asthma ɛnam nsan yadeɛ awoɔ hypertension hepatitis stroke anaasɛ diabetes yadeɛ bɛn mebisa wo mese yadeɛ bɛn bɔ mmɔden na bra Dr. Mensah ba clinic ɔwɔ kotwi wɔne Guinness Depot no ɛna ɛhwɛ ne mu woba doctor bɛhwɛ wo ne yɛtutu yadeɛ ase ɛde ama wo ɛnkanka so akɔfoɔ dua takoradze so nwane takwa wɔɔso Duku anɔfe nyinaa Dɔkta Mensah ho sɛnt no agye wɔ baabi a Saman Create Mɛmɛ Herbal Powder no. Fa ma wo ba no a ɛkyɛ sɛ ne werɛ fi adeɛ no, maame a werɛ fi adeɛ, papa a werɛ fi adeɛ, mommɔ mmɔden ara sɛ mobɛnonom bie. Dɔkta Mensah namba ni, bɔ mmɔden na frɛ no wɔ 024 5988 eh, 024 5958 768, 024 59 58768 Dɔkta Mensah ɛbɛgye wo so sɛsei a, na mmom 3P Garlic Mixture deɛ, bɔ mmɔden ara na gye wo deɛ no nom na ɛbɛboa. Wuo ne garlic na yɛde ayɛ na yɛde vitamin C aka ho, nsuo nnim, yɛafa nsi gya so. Wopɛ aduru a ɛyɛ natural, ɛyɛ natural ne mmerɛ mu a, ɛbɛboa wo yie paa, wafu, stroke, asthma, wo pressure no wɔ soro, sugar level no wɔ soro a, ɛyɛ 3P oo 3P. Wobɛnya bi wɔ Daniel Ba, Misty, Kwalenak, Apidang, Anna, and Jealous. Frɛ Piwak wɔ 0248 928 824, 0248 928 824. Koko. Ɛnwom wei ɔse ɛnɛ mma yi ɛnɛ mma yi a mo so mmarima na mo ahyia yi ɛnɛ mma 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 yi mo so mmarima na mo ahyia yi Na wo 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 baa no a wohyiaa no no a ɔno bɛgyee wo fon de yɛɛ kɔɔ no mhm. wo w'asɛm a kudwo wo ka akyerɛ yei no mm. wayɛ kɔ awie a ɛdeɛ bɛɛbie mu a kɔ baabi deɛ wowo pɛ ɛna wafa no kudwo ɛna wano mo mmienu nyinaa mo ano mo ano ɔya a na wo wo bɛka nsɛmfo akyerɛ no ɔno nso so ntwa so Dabi, ɔno nso bɛka bi akyerɛ wo. Mm. Deɛ woka akyerɛ no na ɔno nso de ho reply ɛma woɔ. Mm. Eti mesrɛ mmarima bi how to choose. Mm. Ɛyɛ ɛyɛ wɔn problem paa. Ɔbaa biara wɔn ma wɔn poma so a yɛsɛ yɛbɛwura hɔ. Yɛma yɛ poma so a yɛbɛwura hɔ. Na ɔbaa no a wawura hɔ no no ɔbɛtumi ayɛ ɔba maame. Wɔbɛtumi. Ɛnɛ ɛna wo wo brɛ yɛ o Kudwo, ɛna ade me nam ha, ɛna agu m'anim ase, ɛna woyɛ sei, ɛna woyɛ sei. Sɛdeɛ wo wo pɛ na woanya no. Nea wopɛ wo ho ara ɛna wafa no. Ɔbaa yi wohu deɛ na ɛwɔ ne ho. Sɛ wɔyɛ wiini a, sɛ wiini na wopɛ. Kudwo koraa wonom bi. Ɛfiri sɛ wiifoɔ mmienu na ɛbɔ. Wonka sɛ wontumi nnom bi a, wokɔ akɔfa ɔba a, ɔno nso ɛnom wo. Because wohwɛ lady wei a, ɛyɛ saa, wɔn buru bom na wɔn ahye abom ne yɛde atua so. Nti wɔn de tua so a, style bi a wɔn pɛ biara wɔn yɛ. Ɛna ɔhwɛ style a girl yi kyerɛɛ yɛn. Abere a wɔnyem woɔ, na wɔn a wɔn mmienu adwene no ɛkereke. Ah, ɛnkereke. Nti deɛ ɔmo pɛ biara na ɔmo yɛ ɔmo ho. Wo frɛ no yi hwɛ, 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 hwɛ nsɛm a ɔkekaeɛ. Ɛɛn, sɛ obiara di ne bi na me nso medi ne bie. Me yɛde sika kakra ka ho a mempɛ. Afei deɛ ɔno nso maa ne ho so a na akiki no, hɛ, hɛ, Kudwo, woagyi me paa. Woyɛ nipa fo. Kyɛ sɛ, deɛ mo ankasa moyɛ mo ho no, ɛnyɛ fɛ. Monsesa mo abrabɔ. Mo, monsesa mo abrabɔ. Wei, nkwadaa yi, wɔn nteteyɛ ɛna meresu o. Wei ɔmo nteteyɛ ɛnɛ adwoa de wo sese wawo baako wɔsan wie yɛ no wo kudwo wo hu yɛ o wo san gugu wo obi deɛ so wo se wanhunu but wo hu yɛ wo boa wo na wo bɔɔ namaneɛ sɛ wo nyem eti wo hui sɛ wɔnyem wadanfo so hu sɛ ɔnyem nso still ɔbaa na wo gugu so eti wahyɛ da ɛna wo mu mienu mo yɛ saa nsɛmfo no eti ɛnɛ mo sesa mo adwene me me deɛ meka akyerɛ comfort adwoa adwoa ntwɛdɛ Wo deɛ wo se bɛrima bi a ɔbɛwura biara emu ɛdɛ emu ɛda wo daadaa wo ho ɛnɛ hefa na woteɛ sesa w'abrabɔ nnɛ ɛnyɛ saa wobɛbrɛ papa meka akyerɛ wo mmarima no ɔmo ahyɛ da o Wo mu wagyae wii asɛ ah kɔfa wii ni wo sɛ kɔfa wii ni na ne ne teɛ wo ɛdeɛ bɛ na ɛkyerɛ sɛ Bɛsa akɔba. wo nom wɔ wagyae o but bɛrima sɛ wokɔfa no ɔno ɔsan nom wo wo si na agyae Wo si- woyɛ Wontumi ma wontumi nyae sɛ ade ɛwɔ wodiem na wɔn nso wodiem ɛna wasa owó agya wosan na bɛhyia no nti ɛne a saa spirit no abɛsɛ ahyia nti wobɛbɛ wontumi nyae nkura yi koraa na ɔmo ho yɛ me mmɔbɔ ebi wɔ ha nkura yi te hɔ na wiifoɔ nom wii no gu ɔmo so yɛ nom jɔɔto gu ɔmo so maame nom bi papa nom bi ne akɔfa akorɔmfoɔ nko ara ne yɛde abɛgu wiase Kakra a wanya, wonam ane a bɛsɔ ɔbaage mu ne yɛde kɔ. Akyerɛ papa biara ni hɔ a yɛkyerɛ nkwadaa no. Enti sɛ wɔse ɛnnɛ wasesa a, ɔnsesa yie. Na nea wɔkeka no deɛ yɛnhunu so. Saa na me kasa teɛ. Me deɛ me kasa a, ɛyɛ Awifoɔ kasa. Woboa, woda so wom. Adwoa yi, wofiri ha a, kɔsesa w'abrabɔ. Na Kwadwo nso, yɛ w'asɛdeɛ ne kwan so ne kwan so. Na asomdwoeɛ mmra. Na asomdwoeɛ mmra. Karensic Ventures akakye, yɛde Zahara Mixture ne ne G-Capsules no aba. Sɛ woyi G-Capsules mmienu a, hwɛ Zahara Mixture no Cup no a ɛbutu soɔ no, hwie mmiɛnsa na fa nom. Ɛyɛ anɔpa ne anwummerɛ. Nam nsan yadeɛ, nsansan ne kurokuro gu bɛn mu gu bɛrima ho. Ne nyinaa ɛbɛkɔ abɛsi immune system no nso ama ama ho ayɛ den. Yɛ a wonyare worɔforɔ. Zahara Man Capsules no deɛ bɛrima som no agye wɔbɔ adabere dwo bɛrima mu ayɛ mmerɛ. Wo nso deɛ no nom mmienu anɔpa mmienu anwummerɛ. Hindi herbal mixture, malaria fever, typhoid deɛ ne biribi anaa wɔn a wɔ diabetes no mento nkyea. Sɛ wɔnonom Hindi herbal mixture na sɛ ankɔ a, wɔmɛgye ne sika. Okashi Drug Lane, herbal ne pharmacy shop bia mu, chemical shop bia mu, Zahara mixture ne ne G capsules, Zahara Man capsules ne Hindi herbal mixture. Ɛduro a yɛhuri sɔ ne soro ne nkata eburu soɔ, wobɛnya bi atɔ hɔ. Bɔ mmɔden ne frɛ Dr. Amu a ɛyɛ kɔfa baesisi a ɛwɔ 0246 348334, 0246 348334. Doctor ɛbɛgye so. Dawood Aba Hospital de Dawood 360 capsules aba. Mmaa ne mmarima duro mepaakyɛw ahotutu yɛn asisi yadeɛ nonom 360 capsules no na awia wode Dawood ointment no atwitwi wapɔ no wapɔ so de bi adɔboro saa watua na waa wobɛhunu aduro wei adanseɛ ba ho no ɛkyɛn ɛ ɛ ɛpo mu ɛ anwea. Ɛno nti ma nsanka bi paa. Wobɛnya bi wɔ herbal ne pharmacy shop bia mu. Bɔ mmɔden ne frɛ Dr. Dawood ɛwɔ 0244 886437, 0244 886437. Na ne yɛ fi no apa na hɔ ne yɛkɔ. Mepatwa Onyame yɛ adom, ɔkyerɛ memene ne ne kɔsi ɛdɛn ɛneɛ ɛyi ɛbɛkɔ soɔ ne engagement ɛbɛkɔ soɔ. Menim sɛ wokɔ kɔgye wo silver, gold basins ne bowl tray ne nyinaa, wade siedeɛ nneɔma no, wokɔgye drinks, handkerchief, towels ne cloth ne nyinaa ɛfiri na ne yɛ fi no apa hɔ sɛ bɛyɛ wɔayɛ no bɛyɛ attractive na ayɛ classy. Na wɔ engagement no nso ɛ silver ne gold basins ne tray ne nyinaa kɔe na ɛkɔgye no na ne yɛ fi no apa hɔ na wɔn nso ɛtumi adi mu paa. Kumase Asta na n'akwasi kwako south, house number ME 118. Bɔnmɔdeɛ no frɛ nana yɛ ɛwɔ 0243 389725, 0243 389725. Evangelist. Nkyɛn tiefoɔ ne ahwɛfoɔ, awofoɔ a ɛwo nkwadaa mmienu ɛhɔ na mehwɛ sisi a yɛn nua bɛn mi gyi di sɛ wɔn fi abiriki ɛm sɛ nyɛ ɔne ne maame ne ne papa ne ti. Ohwɛ ne nkasa emu deɛ. Ɔse ne maame te. Wɔn gyae. Ɛna ne papa ɛwɔ. Papa ne ne maame ne gyae awareɛ ɔho ma efie no biriki a saa na ɛba because wohwɛ life a wɔhyɛ aseɛ from 15 years na wɔhyɛ wii nom ase na wɔtumi nom cigarette four ɛyi four pack baako bi ahyɛ mu 20 o, which is 80 sticks. Nti sɛ nkana sɛ maame ne papa no ɛna teɛ na akwadaa yi bɛn wɔ mu a, menyi di sɛ nka akwadaa yi ɔbɛkɔ saa te bi ɛte sɛ kɔɔsi wɔtumi kɔ wɔkra so wɔkɔ ne maame hɔ na wɔkɔtwa U-turn. Ne maame nso nim sɛ wɔkɔ ne papa hɔ, nti in between no second home ɛhyɛ hɔ. Nti ɛbɛma nipa no so wɔte sɛ deɛ koraa no a life foforɔ ɛbɛsɔ ne mu. Ɛna ama girl wawie saa no sɛ nkwadaa mmienu na aba o, different fathers. Yɛdi agorɔ a ɛbɛkɔ three na ɛɛkɔ wɔde problem bɛto papa no so sɛ ɔne ne papa no na ti o. Nti papa yi ɛwɔ sɛ wo braa na wotumi hwɛ wo nananom bi ka ho ɔho deɛ ɛkɔ. Nti yɛbɛsrɛ abaatan efie a ebreak no, nkwadaa no nyɛ bɔne biara o. Mo mmienu na moakɔdi mu agorɔ ɛna sunsunsuaso aba. Nti mmɔfra no aba ntam no a asɛ sɛ awaregya yɛ ba a wɛnfa wɛn ho wɛnfa kyɛ sɛ akwadaa no sɛ ɔbɛyɛ dɛ sɛ ɔbɛyɛ dɛ ɛno na ɛde ba sisi yɛ. Nti yɛbɛsrɛ abaatan no a mo gya awareɛ no a na ɛte sɛ sa nneɛma hwɛ sei akwadaa yi wii no ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛsa no ɔntumi nyae kyerɛ sɛ so ogya yɛ kora na hwɛ boy foforɔ a waba mu ɔno nso bɛhye ɛyɛ den a ɔbɛkɔtɔ bi aba fie beebi a wɔn teɛ. Nkwadaa mmienu wɔ hɔ nti deɛ ne yɛ sa akyerɛ nkwadaa mmienu wɔn bɛyɛ dɛn daakye kyɛ sɛ abrabɔ no sɛn na ɛkɔ akɔsi wɔn. Nti yɛbɛsrɛ abaatan no a awaregya yɛ ba a na asɛ nkwadaa no na ehunu ama no no ɛsono mmienu ɛsono mmienu na ɛkɔ ntɔkwa na nka ntɛtea ne kakapɛ nom ne ayifoɔ no wɔn yɛ dɛn nso nan bɛtiatia wɔn saa na akyire nkwadaa no na ɛbrɛ. Yɛbɛsrɛ nipa ɛte saa no sɛ wɔn nhwɛ na ɛ ɛ nkabɔ mu ntumi mmra nkwadaa no. Nti akwadaa yi yɛnka biribi nkyerɛ no sɛ life ɛnsɛ yɛ saa abrabɔ no nsɛ yɛ ma no nto n'adwene mu sɛ deɛ ɛkɔ no na Tɛ wɔanya bɛrima a sɛ wɔntumi nhwɛ akwadaa no, wɔanya na obi kunu koraa na ano wɔkɔ ho, ɛna sugar daddy ɛna gye woyɛ wo wɔde ka ti ne wadwene ɛkɔ saa tebea mu saa na ɛbɛli di saa. Ɛnoa na wɔde kɔ tiefo nfa nkyɛn. Nti yɛbɛsrɛ moma moma ɔnsesa nneɛma, ɔngada pieces no na ɛbɛyɛ yie. Ɔnsesa n'adwene na ɛbɛyɛ yie. Ɛnura naa no meka me se.